2024. It's a freaky, funky Friday. Beautiful morning. I don't pay yen Simon Aquaba. Emfa Emra Edanimwe. Nafi Yamo Aquaba. Emfa Emra Shuni so matching. The free sabre copy say anopa non do ebebo. For God encountering, we are back on your radio. And it feels so good to be back here for God encountering. On behalf of the team, I don't pay that CB so we choose here. So when you Benante, and she a show ball set in 7 on your DKDT, the Bebois, my teacher, and yes, in Kunya de Bro. We are more brain some city base acquire the Bebro. I feel 1 or 2. Yamia Sam ya de Beba. The Ubon Krata Beba. Force on Institute alive. Yakan United Bema. Hey, you boja here for the week. And said you wouldn't even know. That be to me see. Yam fast dan call my Yankopon, not dom ne bambo ne resopa ye koda ye. Na ona ma domini mo bruhun so ama no pay wakin kan na wakan yen akati asefo ho. Ano pay ye ne yabusua, ano pay ye ne ye chidifu nyina, ye ne ye dom nyina. Ye ne ye mamufo, ye ne ye fiefo, de ye ka chirade ne se ye dana se. Ye dana se woni hwe so papa. Ye dana se wona dom. Yedana se si yakoda ye obonefo no susu ye o hyehye ye na so Awurade ama ni nyina pare ye ama no pay yeda so tinkwam techirema da bodwem mugidi mu afusane ne ye kan sasedan kan din ayeye nkan din kronkron na ye jai ne den so ahye ne nsa se de be ye musuo ne be ye esan ne be ye amane mihunyanka ka kwanhia aban amane Awurade nyim free Awurade nyim free enso Awurade nyim free enso ewe Yesu Kristo din mu ade bia obonefo no ahyehye ede atia yen ede atia ye busuafo ede atia ye manfo Awurade nyim free ni nyina mu na se ade sa na ohwe ye nyina so na ode yen wurewuram na osan de yen ba bedura somdwe mu a ye nyina beka bomu ne akase ye dana se yira ene ye jai adrawafo ye jai adwumayefo ye jai akuyafo ye jai onipa biara ne adwuma oyɛ ede hye wonsa ya desrempa bo ne se kan ye nyina ye ho gien free obonefo ne susuye ne nagina tuom enne ne awabie ne store na oba beton ade na nisu ade hunu ne wawurade na ne botaye ne wawurade na ne guankobia ne wawurade emma won anim hu aseda emma won nsa ensi fam da sene na no uyi Israel for ede om free Misrim asase so na oduru baabia oto omani a ento bianim ohwe omanimu a eye opotade ne tai hoyi a ebe mene won ohwe on achi nso so a won atamfo aya adwenkro aka won ho abom se oba begye won kra afiri won nsam obegye won adwuma afiri won nsam obegye won aware afiri won nsam obegye won ma afiri won nsam obegye won akwantuo afiri won nsam na anije sem ne se wasem amiati asese na ne ode ne ho to so ade nyina diboa no na ewie ne yie na babia enipa nyina se hade ekwan entumi ma babia enipa nyina se o ahade ayaresa entumi ma babia nipa nyina ka se ahade enya de a obetimi anya adwumaye babia nipa nyina ka se with this economy no enya de a obetimi live life sa eho ena wawurade wo hye wo ho anwunyam ede ma Israel for na ubo kwan eto babia won adwene am kwan ko toso kra da say this could be possible say awurade bebo kwan ato epotade mu na nya ade a o madwenwen ho ate ase
nanso so wawurade a sɛ obi de ne ho to so a udi nkonim wɔ na de ye nyina mu de ma ne nti anopa yi yasan de yɛn ho ato so ɛna no na mama Esther to nnwom ɔsi yakura ye nimo bia gye sɛ wa hanamafo no ɔsi ye nio bia he sɛ nkofo bi ahyase a wɔn bobɔ wɔn enyame no mu din na wɔn ka kyerɛ sɛ yɛn nso yɛn konkobo enyame din na yɛ ka sɛ enyame no omie kwan ma yɛn ɔma yɛn tɔ ka ɔma yɛn si fie ɛne nti yɛn yɛ gya na chidi ɔsi na yɛ kura siesie yɛ gya wɔ chidi a hwan ɛna yɛ wɔ no yɛ kura yɛ nio bia agye sɛ wo nko a anopa yewura yɛ nio bia o agye sɛ wo yɛ srɛwo ɛna aka ɛwɔ ne day mu yɛnim sɛ aka 347 days awurade die nganim gye yɛn taataa ne yɛbɛyɛ musuo ne yɛbɛyɛ ɛsan ne yɛbɛyɛ amanneɛ ɛna aka wɔ yɛn anim yi deɛ ɔbɔnefoɔ no asusu deɛ ɔbɔnefoɔ no ahyehyɛ deɛ ɔbɔnefoɔ no ɛyɛ so ɔde bɛbrɛ yɛn ase so ɔde bɛgu yɛn anim ase sɛ ɔde bɛkan ato fam so ɔde bɛkan ahyɛ dɛm ɔde bɛyi ano aduane afiri yɛn ano awurade ɛne saafoɔ no nyinaa ɛni san sɛ wasɛm sɛ na awerɛtɔ nyinaa Nyankopɔn ɛne wo awurade deɛ ɔpɛ so ɔtɔ yɛn so werɛ no awurade tɔ wɔn so werɛ deɛ ɔpɛ sɛ wɔgye yɛn anigye firi yɛn nsɛm ɛma wɔn huhu no anigye ne ɔpɛ sɛ ɔma ɛyiaw ɛna hyɛ yɛ koma mu ma awurade yɛbɔ na daneɛ ɔka yɛn hwin yɛnim sɛ nkonimdie yɛn dea de yɛn anim tɔkankyerɛfoɔ Nyankopɔn yɛ akɔne abɛdie mu na yɛmfa waseda ɛnni da biara da wayɛ na wayɛ ne mmorosoɔ na yɛn nso yɛ twɛn na yɛde so aseda de ama Awurade yɛwura yɛ ne saa fama yɛn ɛwɔ Yesu Kristo din mu amen wie mmɔbrɛ nsɛm abusua ma mefa ntoa so ɛmfa ɛma wo anɔpa yi firi saa bere yi ara kokosi anwummerɛ ɛyade a awia no ɛwɔ ɛsoro awia no ahoɔden wɔ wiem no ano ɔden paa ɔsi free nonso bere mu a ɛkɔ yi a free nonso bere mu kɔ yi a no ɛyade a awia no ɛyi ne ti ɛbɛbɔ paa ne ano ɔden ne bi ɛbɛbɔ nti ɛbɛyɛ saa de akɔ akɔsi anwummerɛ no nan hɔ ɛde kɔro na fe wie mu adwo na ewie mu ati kama ɛde ama yɛn nanso so yade yɛ nɛ awia ahoɔden a ɛwɔ soro ɛwɔ apueɛ mantam hanom no ɛwɔ soro ɛne nti ya na wahyɛ ne nso ɛde ama me ewie mu abra nsɛm sɛ ne bɛsɛ kɔ ne dɛm no ne yɛde ho ama ne bɔ ɛde ama wo no afei na ade fidi na to ha no nso a aha yɛ Ahenkan 93.3 FM dwumadie ne din de Maakye ɔfrɛ me ɔbowɔ ba ofori amanfo me di dwumadie no ho kyea me de ama free sabre ekopem se anopa nondu ebebo ne asɔso ne akwa kudi na wɔtwe awie ye no yedim se yen sɔre yen ka nkyerɛ se ye di si ha no awurade be fa yen so ama biribi asesa ɛwɔ abrabɔ mu ensɛm we di ka di tie ɛwɔ man mu nso no ɛyade a ye betwe wadwen asi ne nyinaa so na ya frɛ relevant people those who matter to issues a ye de atopono so no ye beto nsa de afrɛ wɔn na ye ne wɔn atumi abonkomo eni to kan ye ho a e ba cho onfom kwan kamu.com adwumamu.com ifieho.com afuomu.com baby ama ye kwan bia.com ye da wase ene ye ntena Ghana adisie oboba ofore amanfo emamo ache e de ba Ahenkan 93.3 FM Mabo nyami bofwe mabo media sumbiana mabo media sumbiana mabo
and chess sports for beba na ansa na no ma yemfa onyame asem ketewa bi mfa enwie nse ye hyase ye dwoda no nti na ye di wie message ya ye de brewo ifi edwoda no ebepem sabre no eye message ya eba be boa yen eye message ya eba be kan yen ho eye message ya se ye de ye adwuma a Awurade be fa so na wahira yen eye simple yesi den yesi ewo se yitie Awurade enne ebia na na muntu obi na wopese wutu ebia na ye adwuma bi na wopese woye wodi bibi asiwani so a wopese woye enipa akyerɛ wo madwen wankasa nso wakyerɛ wadwen na yibisa sɛ Awurade nso adwen kyerɛ wo ho ɛyɛ den nyabotre ne tie de Awurade ɛka ɛwɔ adeye nyinaa emu nya akomapa na ka kyerɛ wo ho sɛ anamontuo bi a mepese mitu no mepese meti de Awurade nso so ɛka ɛde afa saa anamontuo ne ho efiri juoda no bepem saa brei ye ma wo biblical antecedent ahodo bebre no a enema ahodo a esisi ye e wo Bible num ye de bebre no a ye mfa to ho atwetwe ye nyina ya adwene de si so enema bi a esie pen David obisa Awurade tie Awurade ne e wo nanamontuo e ho na ewie no nkonimdie anopai onso opese wutu anamon bi a ye ka kyerɛw ye srew buoni ne die kwan so se ɛwɔ sɛ wutimi etie Awurade ne yehu sɛ enema a ɛma yentimi entie Awurade ne no ɛdɔso nano yekenkan Bible ne yehu sɛ ɔse ɛnam sɛ yemfiri Awurade nti sɛ Awurade kasa yente but sɛ yɛbɛbɔ yɛadwene pɔ yɛbɛsi adwene pini aka kyerɛ yɛn ho sɛ we want to be of the Lord adie bia etwen ede yen efiri onyame ne nwunu nase sɛne ɔkasa yente Awurade hu yen mmɔbɔ ntaneyi no wo srɛ Awurade sɛ efiri sabre de kɔ afi mu so obetimi atake decisions ya ɛbɛboa wo a ɛwɔ sɛ wotimi take decisions wa bra wate de Awurade nso so yɛ den ɛka nte bia na pɛsɛ wo ware ɛyɛ very good ɛyɛ Saudi asiwani so pɛsɛ wo ware but bisa Awurade nso na yɛhwɛ sɛ ɔgitum sɛ emprempren ɛwɔ sɛ wutu anamon bisa ebia na pɛsɛ wutu kwan ɛyɛ very good idea but bisa Awurade nso so hwɛ unless onji Awurade ndi unless ugidie obibi fufrom but sɛ onyankopɔn a ɔbɔ ɔsoro ne asase dia ye nyina yennim no a yeguso a ɛka na sɛm no ɛyɛ saa nyankopɔn na won so osom ne dia ɛyɛ saa nyankopɔn na won so odo wo werɛ okoma ɛne waadwene nyina ɛde ato na de yɛ so dia ɛne na medɔfo anopai buo ɛne nidie kwan so dia meka kyerɛ wo ne sɛ anamontu bi apese utu bisa Awurade nyabotre na tie de obeka ben Awurade sɛde ɛbɛyɛ a ɔkasa a obɛte na afei yɛsrɛ nyankopɔn so sɛ ɔkasa a ɔma yɛnte ne ne dendenden paa sanse eduru baabi a na yɛadwen ɛyɛ yɛn tanta eduru baabi a ne yɛpɛ sɛ yɛtu anamɔ bi but yɛnim sɛ anamɔ na yɛtu no ɛde yɛbɛkɔ awie papa ana ɛde yɛbɛkɔ ɔsɛyiem abrabɔ nso fapem nyinaa no ejina anamontuo any decisions so the foundation of life is decision making abrabɔ sebeye yie senye yie ni nyinaa no ejina anamontuo ene ejinasie bia yesi me wa ha no mo ene enam ejinasie bia mesiye unso wo baabi awo a wutie me sɛ yɛ akwantuom sɛ yɛ fie Ghana sɛ yɛ henfa baabi awo bia no pɛi no ɛyɛ aginasie bi ɛna ama wo hɔ minim sɛ sanka wansi agina no anka bia anka wo baabi foforo is either usi agina no sɛ I will go for this and now usi agina no sɛ I will never go for this inti baabi onipa bia agina mprempren no ɛyɛ aginasie
ɛno nti na woba bɛsi saa gyina no wobɛtu saa namɔ no a ɛwɔ sɛ wobisa Awurade bisa Awurade sɛ Awurade nea mepɛ sɛ meyɛ nie, are you with me or you are against me? Wo ne abranteɛ ne na ti because ɛyɛ gyina a wosi yɛ sɛ wo ne bɛtena. Wo ne ababaawa ne na ti because wosi yɛ gyina sɛ wo ne bɛtena. Wo akwantuom because wosi yɛ gyina sɛ you are ready to travel. Baby, I want to because of your decision. It is a babono ne fapium and then the kesiye nyinano bothers with decision making. Dia and ye na ye srewurade sa na mon bia ye tuo no onu nyankopon onka yen ho ne voice no ye ya se onyame ne ye kitikiti bi ntide bia yɛte ne bebre yɛsɛ na ketua bi de akyire Awurade sɛ wo kasa kyerɛ ama wo ne nɔɔso. For we know say you have power more than saa voices na yɛteɛ no. Anɔpa yi yɛde asɛm no si ne yɛbɔ mpaeɛ srɛ Awurade sɛ na wɔtwe asɛm Awurade de brɛ yɛn ne sɛ ɛwɔ sɛ yɛtumi brɛ yɛn ho ase na yɛte ne ne ɛwɔ yɛn anamontuo nyinaa mu ɛwɔ yɛn abrabɔ emu anɔpa yi yɛsrɛ Awurade sɛ ɔnhu yɛn mmɔbɔ na ɔnkasa den ɛwɔ yɛn abrabɔ mu ɛne bi kasa kyerɛ yɛn hunu nipa koro a ɔkasa ɛne nti yɛsrɛ Awurade sɛ ɔkasa kyerɛ yɛn a ɔma yɛn te ne ni no yie paa na yɛtu anamɔ no a yɛtu anamɔ a ɛde yɛbɛkɔ nhyiram ɛde yɛbɛkɔ dankwam ɛde yɛbɛkɔ abrabɔpam ɛde yɛbɛkɔ anuonyam mu na ɛde so aseda abrɛ ne din kronkron. Yɛwura ɛyɛ akasa yɛn ho wokasa nso a meyɛnte deɛ woka na yɛntu ho anamɔ na ɛmfa yɛnkɔ nhyiram. Maame ne nnwom a ɔne ayi ɔfa yɛ ɔtoyɛ no ɔsɛ ho kronkron a wote me mu mesrɛ wo sɛ wokasa kyerɛ me a ma menti wo ni no yiye paa. Ɔse ɛyɛ abrabɔ bi na mepɛ sɛ mebɔ ma abrabom ɛyɛ akwantuo bi na aba wo ma abrabom ɛyɛ opportunity bi na aba wo ma abrabom. In fact sɛ wontie Awurade ne a wo make mistakes bebree because wonim sɛ saa opportunity na ɛba yɛ no ɛyɛ wo breakthrough o sɛ yɛ wo deɛ nyɛ o because of say wonim nti you will be in a state of dilemma. Wonim baby a womfa sɛ wonko benkum sɛ wonko nifa and then you are stuck in between. Anopa yɛsrɛ Awurade sɛ ɔkasa yɛn ho anamontuo bi ho a ɛyɛ a ɔmeyɛnte ne yie. Si yɛkɔtena kaa mu na kaa no bɛkɔ akɔhwe ase wɔ kwan mu a ɛwɔ sɛ yɛtumi enya signs and ayi bi on symptoms bi ɛnwɔ sɛ dwan yɛkɔkɔtena kaa nim na de yɛkɔkɔhwe hɔ. Sɛ yɛbɛfa baabi na onipa bi ba bɛ atake yɛn a ɛwɔ sɛ yɛtumi te wɔ yɛn mu na yɛtwɛn kakra. Ọba bi ne yɛpɛ sɛ yɛware no a ɛwɔ sɛ sɛ ɔbaa ne de yɛbɛkɔ amanneɛ mu a ɛwɔ sɛ yɛtumi tenka wɔ yɛn mu na yɛtwentwɛn so. Bɛrima bi ne yɛpɛ sɛ yɛne ne bɔ bra ɛna bɛrima no ɔde yɛbɛkɔ ɔhaw ne amanneɛ mu at the end a ɛwɔ sɛ yɛtumi tenka wɔ yɛn mu na yɛtwentwɛn so kakra. Ɛwɔ sɛ biribi si na yɛtenka sɛ Awurade kan yɛn ho. Ɛnyɛ sɛ de bia na sie wie ne abɛyɛ Awurade yɛsrɛ wo papa. We want to hear your voice loud and clear in our decision making, in everything that we want to do concerning our life and our destiny. We want to hear the voice of God. We want to hear you, God, speak. We enter one. Afi, and it's what you dozen. Hey, personal resolutions, you know, a dozen. Afini nkwa wiye no maye wei afini nkwa wiye no maye wei afini nkwa wiye no maye wei when mu nyina mu no, if we don't hear the voice of God at the end of the day
we will have nothing to write home about. We want to hear the voice of God. We want to hear what God is saying concerning our destiny, concerning our decisions. We want to hear you, God. Yes, Rao. My ente one. Yana muntuo ho. My ente one. Ye dwuma yem. My ente one. De epese ye bia no. Ma yente one. Ewe Yesu din mu. Amen. Ye di si ha na ya makwan ama sports fo na baba beto aso mu wie besan ba biem na afa ye de aka nyina e de abeka ho de ama ye wo gidie ni ahotoso ewo onyame asem a abayi mu se ne bota ye ntia osoma na mane ba na awotwe no ababe di hene efri na ekọ. I will continue to entreat you. Say, build a certain relationship with God. Build a certain friendship with God. Build a certain altar with God. Build a certain covenant with God. I was say to me nya yonko fa bi woni onyankopon. It is only onyankopon yonko fa no e de da fam ampa chaw mawumuso, and build a certain relationship with him so that when he speak ubetumi atenenka se okasa obete. Erade nkan yen ho na dom no so mfa mayen. Ewe Yesu Kristo dinemu. Amen. Baby, I will be a jemeso. Amen. Ye can me answer. Amen. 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 If free na kwa rade be kasa ho wo dayem. If na kwa rade be kasa wo ho e wo dayem. Oh, auntie. Me say if free na kwa Ewurade obekasa wo ho e wo dayem. Obekasa wo ho e wo anamontuom. Obekasa wo ho ewo wabrabom nya opese wo ye bia no obekasa mo ate clear na watimi etu anamon a edo obekoda enkwa emu. Erade nka ho na wonte nanim nkyira wo wade ye nyina mu. Amen. Mo ama join in live on Facebook. Nyankopon enhyira mu nyina onka mo ho na makoma so ade omane mremu emfa emamo ya Empress Nana Mensa Wilba Angela Brown, Kwejo Adonai, Harry Mensa Efrifa, Singlet GH, Gifty, Sewa, Naomi C. Munyina Onyankopon kamo ho. Afi monso a motonton credit. Edina nene muno. Erade nhunu munyina mobo na munya adwen sachira. Erade nka munyina mo ho. Na unhu mobo na munya adwen sachira. Ubi eye ne live feed na onso so waba wa ma metro hwe wase a o de wa yidi aba betototo ase no opeso wo kire sen Ewurade hu mu nyina moboy na munya adwen sachira. Ewurade nka mu amonso mugusu ehwe yen no ho na makoma so ade o ma ne mremu mamuju apu mboko de obi bibi ay kama vemno wo form aden. Yes, the nationalist of Bobo for Yamanfo. Vemno wo form aden. Odabi brother kan no ho no but brother dey nyina abre o ti wo me kasa mpaase nyina ya bre Bobo fori amanfo Ewurade nka yen ho on ya banso ne ya ba ai nye me buja ye ne ja yen so nko e ba bia eno onya game ni bi so hwe ye ana Ghana games wo hwe bio asemo o se Ghana game wo hwe bio dey betimi atoa so bet eno onya kakra hwe dey yes Ghana game mi hwe bio but mi wo bibi ye dia mekwa koye nti eno onya kakra mi ni hwe ye na me wo hokwade a na se Ghana game ne to me wo me dem a wo se me hwe chara se okay emfa ho ne se de omo bo ne toro kan no e de omo ye Ghana fu yi omega yeah me so omo di nkonimu a me pe chara se and I mean we show omo bad say be born into on but men ha me ho wo mo ho okay nti me obibi ye de a mekoye ba me ni bibi ye na e wo se me hwe Ghana match why not me hwe Ghana match okay but endra na me obibi ye nti na wanya bi anhwe de course bi ye ni ho no mo a me de me hu ye all right na me te go na se go na doso na me nim kofo kwa ye hye bibiri sa no ba na me say ye danyara ye so wo babone na wo ti ye wabonten a ye danyara onim say oba no a no akoka ntokwa
But no, so interesting. You hear Black Stars game on my ball. No, sometimes near. Never to another na. I'm so much pejom mo so kakra. Alaji Guru say go na ya fefe. At the end of the day no mu di nkonim. Omo draw. Omo she. Draw no so bitimi amoma ko manim ana. Draw na 1 point. Nti bitimi amoma ko manim. 1 point about there. Say come lose and Kenya point be but 1 point about there. Bo mama ko manim. Ebe depending on the last game ya Ghana. So on table na te say on table no. Isia ene no mbabo ewie. There be make Ghana table no. Ene no mbabo ewie. Asa ka bi mo mbabo. But for kopim so munyam boy no currently no Senate here. Once a group of 4 nations. But sisi are 2 abo. Aka 2 so mbabo na nya complete table. Oh okay. Ewo group B no. Okay. But me person me so omunyam moye no Senate omunyam boye dey. Omo share no 3 points. Omo share mo no omo ya. Cabo Verde. Oh okay. Omo no top table now. Oh okay. Na Egypt abetos me but Egypt about 2 games. Or 2 points. Okay. Mozambique at that third. Okay. Or no all 1 point. And a Ghana so all 1 point. Oh okay. But near a difference and say Ghana and Egypt about 2 games. Permutation na sha se no. Yes. Okay. Oh Dabi once I say u jeje obi a yen na etumrika ko na o wabo mienu me mabo okay so ati ase okay it Cabo Verde no one no dey top table one no top table no with no ni Mozambique was one na be nti no ni Mozambique no so airbo ende se Mozambique ni ewi ni a obenya 4 points oba top Egypt no over that second and I say be a first e be depend goals a or the be she so Mozambique ni ewi ni net against Cabo Verde dia oba top table no with 4 points na Cabo Verde abeto so mienu with 2 with 3 na Egypt do one with 2 na Ghana twato with 1 point na for yakọ last round of matches ni mu Egypt and Cabo Verde bebo na Ghana ni Mozambique nso abo na ya complete na for yahwe team so betimi qualify to the next stage round of 16 no yeah okay and yeah rade nka mo ho na mo mfa nko ni medi mfa mra fie si Martin so se so bi nso asoro wo mo so oh me ya so de mani shedango sa Martin so bi asoro wo mo so asofo ni bibire ya bayifo oh nyame mi no kra na me ka kire na asofo ni bibire omo ya bayifo enti se obeka asem no a oka onkotena asio no ye ho adwuma ye ho amamre ni amane se be si no obi aka se wa ben na me kan ye ja ase anja asofo ni bibire abayifo omo ya bayifo ya kohwifo Ghana anye yie nyina fa firi sa nkwase afo yen komra ana no pai adeshimamba Ghana bamba yema munyina kwaba embra ahinkan 93.3 so yatena say eya agudie mu nsem yatene din evidence based sports presentation ene di ejao ene anopai midin ade Joshua Kwabena ejenim Yosef Eji obetene kan Raymond Ashete Rat ena fe Benito Mauli anso epipia voice ne produce show no ede amayen ene anopai mienfa seda ema Afrakuma Community Hospital hwe cha kwanya na se yewo Amasama Stadium Road Gan West Municipality ni mu honom ene ewo na so hododo wa otinka se ena anopai uyade angaza dia kwana kopiem o Afrakuma Community Hospital na fe hwe entu yaro nyina ase emfa emma in fact se o yare a ma Afrakuma Community Hospital enyo no one choice a okwa na se yesa yare na bibia nso akokama edi amount if say your trained doctors ye world train ankasa nei ntitie no omunim di enso ewom your nurses ho your midwives adwan omunim ya omohwe aboa ma fo yare wanyina enso etu aira efru so obepiemu e Afrakuma Community Hospital your OPD your lab ho theater ebi ho labor ward ebi aba children's ward so no eno so no ebo adwuma eye Afrakuma Community Hospital facilities no ni nyina enso ebo adwuma ye de bona fo yare wanyina no ye de etu ase one time enso e de amount eno ntino we enso ayania Afrakuma Community Hospital enso edi aba ye dwuma 24/7 yampon na de tienie se etwon na etete wo henie ebi adjobo so ebo anim se case 5 unba bia onfanfa misira fa piem enso ewo Afrakuma Community Hospital na fe yenhwe enyi firi onom ema ma echireni efie enso enye din upenchiroma asimidie ya oni doctors na net fanangasa ending komoe o number iso 0597 005963 0597
5963 na one Afrakuma Community Hospital enso edi enkomo na bibia akokama edi amount. Festus Enterprise ema yemfie mu ya offices enso aide enu ntinu nim se African Cup no enso egusu a ekoso esenya decoder ema ho kwan ma fe onso wonya Afcon ni bi ahwe esenya decoder ema ho kwan na English Premier League Italian Serie A yi onso wonya bi ahwe na afie enso aide dede ebia nso de enye ball telenovelas na pese ohwe cartoons action movies na pese ohwe a ene kope decoders ni bi na fa yusu na bibia enko kama enfa ema. Festus Enterprise PM yakachi a your Multi TV, your DSTV, your Star Times, your Canal Plus, your AD Plus combo ni bi ni nyina no ya twamwa ne boa e form pa ube PM achim da hanum nyina yakachi be na oba ubenya satellite na fe terrestrial decoders a eni eda ho enye no nko a TV ya tuntum bi Hisense, Asano, LG, Samsung ni nyina no Festus Enterprise ma obi ato a ne bo no enso e form TV 1 month ade de bo dan ho edi TV Asense so no edi bi aba Samsung decoder stands so no ebi ho remote controller ebi our TV no anase o decoder no ni remote na ayira anase aseya o de bedan Festus Enterprise a ye ma bi ni wato na bibia akokama enso edi ama AC ya tuntum bi erentin ankrankran ene offices ubie school hospital bi na ubie anase office bi na ubie na person di AC enso bom e change air condition dia ene eno a enso ene Festus Enterprise akachi enfa brand bia ne hospital bia bi no upiem of Festus Enterprise a ye mo bi ni wato ye to mana fiasa be fixe edi amawa o ha bia enso emba chire bio e bia de no fa be dan yen o mo bi na be ye fort aba ho uhu ba bia on fanfa fa be dan Festus Enterprise ye be fixe fort ne edi amawa on san enhia bio uhwe cha kwan a ultimate sport no now ye fe na palace no na ebo nhwanim ye sanso eben shell fleet station no ewo achim odan number no enie ya odi asom je 0244 515849 0244 515849 and 0269 305 785 0269 305 785 na oni Festus Enterprise edi enkomo. Yanshen samna senda no pensa se enfrefri Afcon no enso asen rada games outdoor brina enso todwana sei ena se kupima esi ekoye ekutura gini tenafie ebweka no enan ema gini bisa enso te academy no Ivory Coast tenafie enhwahan ema Nigeria echoma boneka na bakwa amantumi ante na ye penalty en Nigeria for ebweka na bakwa Ivory Coast for enso entumi ante na enrada 8 pm no Egypt enso tenafie ene Ghana eko etiye abrante fan Kudus o she 2 goals at the boa Ghana na sudini na chi no Egypt ebete kanina ema no ekowie 2-2 ena nyankopon ayadoma games awdo no eto so Ghana ye group no game mako etodwa Kevet etranfi oni Mozambique ebo 2 pm game no etodwa 5 pm no odani eremu Senegal enso etranfi ene Cameroon ede aboni ena fi 8 pm no Guinea enso etranfi ene Gambia ede aboni. Another game the Black Stars of Ghana etna say na on the Pharaoh Boys of Egypt adi bonia game no end 2-2 no and head coach and so edema Black Stars of Ghana Christopher Gerard Hilton and so den komo kakra e giant ochema game no na a frustration game papa we na game no esiko na Ghana mbodin ba na kese game no ye deserve a win na kese win eba de Ghana na so draw na fe ko wiase no eba ye o say ya dey ni place no on for two obia on for to attitude on 40 players no na omuwie gena dressing room no na I so disappointing na omu ogidie senka sa game no ombetim awini na so draw and omo saka ye game against Egypt. Of course it's very frustrating because I felt we deserved to win the game. What I asked after our first performance against Cape Verde, I asked the players for a better performance, more commitment, more running, to give ourselves a better chance of putting in a performance to win this game. So I don't think I can fault the players. I don't think I can fault their aptitude and the way that they applied themselves to the game. And at the moment, the dressing room is a very disappointed dressing room because I think this was a really good opportunity for us to get 3 points.
We technical head Edema the Black Stars of Ghana Christopher Hilton one fence one ma na akoso ekasa say game na say last game of the group Ghana any Mozambique edi eboni no sa game no a must win game for Ghana or say or prepare the boys no for a good performance against Mozambique na fe omotimi edi nkunim na Ghana progress akonim or the next stage of the competition. How important the game is, it's a must-win game. This we know, and we have to put in the type of performance we did today. Sometimes that guides the way you play. When it's a game that you know you have to win. As regards the team and the type of formation, it's always gauged on the team that you play. I think that would be a reflection of the team that I put out, and we know that we have to win it. As regards myself, the only thing that I think about is the team. I think about the team and putting in a performance that can see us getting through to the next round and giving us an opportunity to go as far in this competition as we can. We head coach Edema Black Stars of Ghana Christopher Gerard Hilton. Yenani enfriwanmo na emsunremu abrate fan Mohamed Salisu so asoye ono so player Enra Dojina Musiakan and Mother Black Stars of Ghana ono so de nanu nsem kakra edi ejaye osi game ni de omo ewura mu no na nema ekoye kakra na omo wura game ni mu a eno omo lose concentration na nema anshada ankoye enso amfam omo na so dani enso ewura mu a na ese bibia ebetumi akonkan papa edi amomo next game a Yakopon ayaduma Sunday omo ebono emu. What we need to do is the next game. I think we need to give everything to get the win, and this is how we need to do. We need to stick as a team and make a big performance and have a win. You were out for a very long time before returning back to the team for the Africa Cup of Nations. How does it feel now that you are part of the team again? It was a great feeling. Yeah, I was out for a long time. It was a difficult, situation, but now I'm back. That's the most important thing, and now I'm focusing on what we have on Monday. Like I said, we need to give everything to get the win. We Brante fan Mohamed Salisu na mfara no ansiwa odna no eba wiena fei e question no ebusa ne se ukoko remu enso our defenders ni mu a na se nema enhyada enkoyie fise ndro ahwese na ekwan amofa so enso ekonsidi 2 goals na se nema enkoyie Abrante nse eye nokre na ukoko defenders ni mu na se communication no enema enhyada enkoyie nkidawudie eno omo hyada nya ne yie eno na amadane dani na omo konsidi. Defensively, what do you think is going wrong? A lot of the goals seem to be a bit preventable. If you look at the 4 goals that we've considered this tournament. I think it's a bit like communication. I think the defensive part, we need to communicate very good. We are lack of communication, I think. Yeah. Do you think you can work on that before Mozambique? Yeah, for sure we can work on this. We just need to talk with each other as a team because we got no time, and on Monday we need to give everything to get the win. We ayan komana Sabrante fan Mohamed Salisu enso diaja. Na Mohamed Salisu ewie pe na Mohamed Kudus. Oronso Enra Ojan Naso on Ghana 2 goals ni na no ohye na after the game you rating 8.5 na Abrantia you rating no kese pa Ebro Mohamed Kudus Joro Abrante fen Umar Mamusha osia kan Edema Egypt eno ntino after the game you bopini bisa ne say Ghana team no una na best player e won boache 2 goals na sana na Nyoma City Edema o si game ni de na mixed feeling na as attacking player so performance reflecting on goals share eno enu 2 goals no share no performance o dan din na boa ma bia so ekọ kama enso edemand o se enu game de na Ghana na keso mu deserve se mu wini na enso silly mistakes and defenders na ya city sa eka minu nyina. It's a mixed feeling, because as an attacking player you want your goals to reflect on the results, but we got the point today. I felt we deserved more because the goals they scored was some silly mistakes from us, which we need to learn from. And we put this game aside and then we focus on the next game. We knew Egypt was a good side, so we came with all the energy and the enthusiasm. So
credit to all the boys. Everyone gave their all. I think we fought and then, yeah, we focus on the next game. Wey aya Mohammed Cruz one fancy one man or say Ghana e wom say nei about 2 games ye draw bako ye lose bako dey 1 point table no to there ye na nei ye ja baba e ho no so still na ya dey group games no enyansi aka one more game betin sansa na one more game betimi amo Ghana ye nso etimi qualify nti focus ni nyina no aye sa game na aka against Mozambique no na o see the ultimate goal Ghana de kopie mu or Ivory Coast ni say AFCON trophy no on beje na from the BPMU and so Ghana. Possible. Until we finish the last game in the group, it's the same focus. You could see the fighting spirit and the energy from the guys today. We have to do more than that in the last game, because we have to get the 3 points at all costs, and then we see what's going to happen after. I mean, the ultimate goal for all of us is to lift the trophy, but the sub goal is to get out of the group. So the focus, is on one game at a time. Like I said, the ultimate goal is to win the trophy. That's the aim we came here with, but we can't look far ahead than us. So we just need to take it one game at a time. So like we finished today, the next focus is on getting the 3 points the next game and then the next game. And that's the focus every single game until we bring the trophy home. Wey aya Mohammed Kudus nenkomo eno oyepe goalkeeper kum captain Enra edma aya Black Stars of Ghana Richard Ofori enso ekasaye o se Enra game no de na emu agent pa ye positive be na enso ewom na mo hwanim se nkom betime deliver na bibia enso akoye da Ghana enso Enra draw ene timi baye o se still na de no betu achi na fe next game akọ nim no o ma prepare ye enso edi ewum na fe nkunumdie no enso akọ edi ama Ghana o se na bondo mbo pa na so unfortunately we know na team Amber still not so more control over our performances so we have control of our performance, but what will happen at the end of the day, only God knows. So we did well as a team, and then we need to take the positive out of this game, and then we make sure we deliver, and then we make our country proud, because we represent the big nation of Ghana, what everyone is wishing to be a Ghanaian. So if you have the opportunity to wear this jersey, you must give everything. That's what happened today. We gave everything. Unfortunately, we didn't win, but we are still Ghana. We and so ayen sama captain Enra kum goalkeeper Edema Black Stars of Ghana Richard Ofori Eddie Ejaye. Ni remu enso abrante fa Antoine Semenyo enso aso ye dia na se remu e Semenyo so se abamubo ni de enya enso embaye ewom se nkuguo no ekọ ademomo eye game edikan enra enso draw no ekọ ademomo de na so se abamubo bia enso enya mba tinyakopo ademomo game aka cheni de omo kwa kopre na fe win no enso akọ de amomo o se enra mo konkudi bia san kometumi enya win so de sie ne de e football mu etubita si entise de sie na emfantu achi na film next game. No, I'm a conquering. I mean, if you look at the first game compared to today, I mean, we've done a lot better. Obviously, mistakes have killed us, but I think we can be positive going into the next game. So, I mean, we have to win. We have no choice but to win now. So, but you do a lot of mistakes today. Yeah, it happens in football, but now we just have to rectify the mistakes and win next game. I said the last match is the final. Yeah, it's a final for us. It's massive. We need to win. We have no choice. There's no draws, we have to win. So. Well, Mozambique is a side that you guys have faced before. Yeah. They are the same side you are going to meet again. Yeah. What should we, the fans of Ghanaian football, expect? The same performance we done today without mistakes. If we cancel the mistakes, we done well. We done well as a team, and more intensity, and everyone ready to run. But like I said, we just need to win now. Definitely, we've got the quality, we've got the players. So let Monday come and we can show you guys. We ayen komana se Ghana ni abrante fa Antoine Semenyo enso de aja Champion mo onkofo nkroso Asia Cup no enso eguso ekoso senia AFCON no ekoso sansan kopiem o Asia mo Cup no enso ekoso ayade 3 games abaso enwa ene 3 games enso abaso Syria etna fie ama Australia chinitwa na kanemu bako Syria entimi anti India enso etna se ama Uzbekistan etwa na kanemiensa India entimi anti Palestine enso ne UAE United
Arab Emirates de Buenia obi ahye ne nyanko eka bako and na Iraq and Japan ebo na no pay 11:30 na sa game eba so afi Vietnam and Indonesia ebo Hong Kong betena se na oni Iran enso ed aboni 5:30 Odani Remo oyipia no so nyankopon eduma Monday 21 ede chena toaso Arsenal etena fi on Crystal Palace ebo afi Brentford etena fi on Nottingham Forest enso ebo Odani Remo Sheffield United etena fi Sunday on West Ham enso ebo Bournemouth etena fi and Liverpool enso ede aboni Sunday and afi Brighton etena fi and Wolves enso aboni enno piemo o Spain na Copa del Rey no enso eba so na bolboku a yefen eye Onitas enso etena se oni Barca de Buenia Barca chinitwa na kan miensa na se Unistas for no omonso omote kan bako abrante fen Ferran Torres Yurian Conde afi Alejandro Baldi eye mrante omunya go no enso edema Barca Atletico Madrid enso etena se oni Real Madrid edi Buenia game no ndi 4-2 in favor of Atletico Madrid abrante fen Samuel Diaz Ino enya go edema Madrid Atletico Sasuna do ni chema Alvaro Morata Anthony Griezmann na fe Rodrigo Rakmi wemo emran somo bot 4 goals no edema eye Atletico Madrid Jan Oblak eshen ho na Joselu enso enya go bako edema Madrid ene one game ebaso Deportivo Alaves ene Cadiz ebo 8 p.m. ena sa game no ebaso ochina Rayo Vallecano ene Las Palmas ebebo 1 p.m. Villarreal ene Real Mallorca enso bon 3:15 Valencia ebetena se na one Athletic Bilbao enso ede aboni 5:30 Celta de Vigo ene Real Sociedad enso bon 8 p.m. Odani Remo Bundesliga dem so Monday 18 say and a games no Nyakopa no de chena etodwa bohum etena fi on Stuttgart ebo Darmstadt etena fi on Frankfurt ebo FC Cologne ebo Dortmund nyame adme de chena game no enso etodwa Freiburg etena fi on Hoffenheim enso ebo Heidenheim etena fi and Wolfsburg ebo and fi RB Leipzig etena fi on Bayern Leverkusen enso ebo Sunday Bayern Munich etena fi on Werder Bremen enso ebo and Bayern Mönchengladbach enso etena fi on Osbeck enso ebo Italian Serie A week 21 dia ochina ena games no enso Chelsea AS Roma Verona airborne 5 p.m. Udinese and AC Milan airborne 7:45 afi Sunday Frosinone and Cagliari airborne 11:30 Empoli and Monza airborne 2 p.m. Salernitana and Genoa enso airborne 5 p.m. na fi Lecce enso Atalanta na oni Juventus at airborne 7:45 Odani Eremu ewo R85 bobo konumu enso Saudi Pro League ni mu a enrada abetodwa some head coach Steven Gerrard amo extending contract no ama bia ekoye Edman TC apano to akoso bodwuma de amomo enkopim 2027 de papa first Steven Gerrard no to akoso head coach Edman Bubukunu na Steven Gerrard extending contract ni pe na branti a ye fan Jordan Anderson ono so si academy elite fact Boboko no ono so one Boboko fan elite fact ewie ye unim say abranti sign from Liverpool kopiemo elite fact last season na ko ye no o say obobo ni pa 65 pen the stadium afi o sure was Saudi Arabia no on the family omuntimi no ka say there abranti fan Jordan Anderson was sign contract and so Edema Boboko fan Ajax Amsterdam okojem esi akan Edam 2.5 deal na Jordan Anderson and so any Ajax ewie Odani Remu USA Enra Awards etodwa na abranti fan Christian Pulisic eji Edison na so oji US Soccer Male Player of the Year and so Edison na so we abo abranti no amana jene makuma ko 9 2017 oji 2019 oji 2021 oji and after 2023 de no abranti fan Christian Pulisic asanso aji Edison na so Arsenal for nie awase abranti fan Karim Benzema osi akan Saudi Pro League ni mo omohwe mani mbɔ no na emse Gabriel Jesus mo no omuntimi ampru goals ni engum enfama wanu ntino omse abranti fan Karim Benzema omohwe ne bɔ no ɔbɔ na on science we pie mo Arsenal bɛhwɛ abo goals na engum na ma Arsenal bia so akoye erema de Ganes Boboko no Barca form na Atletico Madrid form so say Man City abranti fan Calvin Phillips abranti omohwe ne bɔ no ɔbɔ no we pie mo a ɛbɛbɔ no bia so akokama Eddie Amomo Armando Boja ne ba ne say January die Chelsea ombenya to striker ntino likely say Armando Boja enso ebeko na Kofi enra asema esiye unim se enra yade a Nigeria ene Ivory Coast said boni na game no ebeko so no ena ehun se Ivory Coast omo legend efren Drogba onso no so sia kind ma Chelsea oni Victor CM ejina honum AD de nkombo sa pictures ne ba ni videos ne ba e pe na Chelsea for
omna de white bo muti say Didier Drogba na say oni Victor Osimhen edi nkomo de ba omes ade o ka che no pa ne say Janapo na bobo Chelsea enu ntino omes say omu sa pictures no Chelsea supporters omani age say Didier Drogba enso a persuade abrante for Victor Osimhen so ma be Germans akan en fama the Blues Chelsea bobo kuno to be biane honum bio ye fancy Man City for so yes omo former financial advisor be say Man City ohwe bra no ma bopa dia sa FFP no the samra ne ye adwuma dia Man City be call relegation we EP enti no ye no so aba enti ye be jina be so na ye de si na fe captain in the morning obobo fori amanfo enso ato adwuma de no so e di amount Mr Bright Kosinyako ewo achiase Michiao Mr Buniforsen Michiao captain in the morning oboba ofori amanfo over to you. Adisiye Obuoba ofore amanfo emamo ache e de ba 93.3 FM. I love you. Tell of your goodness, every chapter of my story. Show how you let me go. I'm the anointing of mercy by the finger of the Lord. This is the finger of the Lord. You've been right here beside me. Through the fire, through the rain, I didn't burn, I didn't drown, 'cause you were right by my side. I am a living testimony of the goodness of the Lord. Hey, this is the doing of the Lord. What shall I render? Indeed, what shall I render? What shall I render to you? What shall I render? Say yeah. Kenyo, mine hume papa. Ay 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 ay, mine wamapa. Mine oyematum. This is the doing of the Lord. Ghana Adisiye Obuoba ofore amanfo emamo ache e de ba Ahenkan 93.3 FM. Kenyo, say yeah, mine
Yam faster and confirm the sports team. Joshua Kwabena, Ejini, Kofi, Ejiri, AJ, Ben Mauli, Raymond. Yedo Masibi Bray, Simanwe Dianai, Mienu, and Abua Pano Pano, Son Homa, Chenage Media, anything of Fremi or Boba. Ofuri Amavo. Yeah, twas so I had a modi amount of one crat and was so beboa quemo. Enti Kane, Managing Director de Makoko Board, Ayura Opuni, a trial, not that's why I call so. Scientists for a woman or more conducted test on Litovit fertilizer. Witness, I'm going to call court nature said they did a shady wear. So I'm sure that research ye. I wore a yes, Litovit fertilizer, and I could toy no emo. Ghana and Egypt. And they serve up a spectacular performances 2023 Africa Cup of Nations. And Ramo a clash yamo ND in a thrilling end. Not because of what I did. That's one about you too. Kudos. And go find one boy to a more catch it. Na obi abomodi ahemienu na Enaki Williams akoma back pass onko bisa ose ekufo the munim say ye wo bad history efa back pass ho Ghana ose ekufo me kai 2006 Koko ball World Cup. Okoma back passes na ni ba no so ne atifie. Say ya wu Ghana players ni gina park ne so aye tun sansun gu amusuo. Say sa de ya ye de apia. Enkofo bobo konkrofu kurum. Udi onya wu kurum na oboko. Bibi aboko de. Hey. Na mama abrante ni go mienu o se ye mfaso anhye da amaso. Akwa ba kwa omo sesan no akire ye se ye mo de ne bam kwade ne se Bukari so hwan wa san. Zono ye mi san hye ba ko. Okay, so university staff, senior staff for no, almost say hold government of Ghana responsible for all suffering resulting from our strike. It's one more industrial action and almost justify say you will be born so boy in your buying. Chairman won't to me. And say we dey bibia timi no asante mantem ho no mo. Yes, menshia South NPP chairman no ka kire Nana B say on retract no apologize which means on so na no akoyi ne ka wo ho no. Ghana Education Service chesa afedie handwriting and electronically prepared lesson notes. One more beji. Into the question is omo kofa teacher kwadwu asan de na ba na. That is the question. Ma yenko eni konkofa de obon krata ambo so no mfama ho. Questions ni bibre no awo ho no mo. Ye kwa ni mu no ye betimi ahwe ne ye bisa. Teacher kwadwu can say handwritten and electronically prepared lesson notes no. I was impanimfo age. Omzi teacher kwadwu mu ade. Omo code of conduct bi ede ne teacher kwadwo tifie afi musu mutwa mo ho ba ya mo so obetumi de won sa twro lesson notes no and electronically so obetumi a prepared yaba moje nti are you bringing back teacher kwadwo
Afia Pumboko de Boko bo. I'm sorry. Nyamiadumu. Kofi Mensa bibia boko. Ni nyamiadum na so e. Nyamiadum enso me hoye pa. Ya da twede ampon ase. Amen. Amen. Afia pese ne maminkan famfa hokra ha. Owura ha no se ye den. Branti bi nya bibia kan. Atare de wapam. Wapam pa. Me na me nka hwe but atare de wapam. Wapam. Tase wan fa material na ani agro. Ah material no ho akere no ankasa. Wapam pa. Wapam. Wapam o. Wapam. Na adwe da be no so o de ba. Ose o de no yen ready on. Oh, I ready. Dey crowd dey say you ready crowd time. I say ade ne ye fi ada. Ntinkani ye fi. Me nyante sa message no. Oh, okay. Etinka fi ada yi na nka ha nyina ya hinkan say de oba panya botre ama material no ho akere no no. Ai. Mo bi an komre na. Ye kwa ba ye no so who review. Eti mo bi an komra. Ghana adishimamba yama munyina mo ache asanso amama kwa abadiaba amansaja tumu kasavidi tetreta son pempem agia tumu etie Ahenkan 93.3 FM so abusuafo hwe wa kyerɛbrɛ na anopa yi abo anopa no so apam sima no aduanan wotwe wo fiduam ya wodi anu minim sɛ de asebe enso abo afa sanse a kyerɛbrɛ de ni nyina enye pɛ na dwumadi osugusu awutie no maakye no emu ono na wapone ne brɛ kakra yɛde enso so ebesomwo de obonkata wodo a abadwa ɛyɛ esuo na usi dwam a na okope bi ato sanse bi wo no ma enkyeremu no sɛde opese unya no nyame anim no kureni unya ne saa esanse saa na dwumadi ne hyehyeye esu bi etie ye wo so wasɛde so besi dwom na akope bi enso ato akan tumu enkyene na ye free ase de ama odi achi wa Ahenkan 93.3 FM ewo Facebook and afa YouTube sanso na ahenkanfmonline.com nsema wodo enso guo no betimi akokenkan bie na etimi aboa The Daily Dispatch the Obokata no na eda manimu a mede efra ase de ama wo na wode ankane mrahye bedwamu chiamehene right honorable Professor Maakye On Fonyini de aba na aja MPP amanyoku no odimu tintima pa wono de o kyeremu sɛ agyinasidi a abedwaku a mohwa abato dwumadie ntotwe eso me electoral commission wo pese o musie de efa indelible ink no ho no wo so no de wone electoral commission nya adwene dabi sɛ yenyi saa ahyensode ensuo no emfa mfiri ye na abato dwumadie no nhyehyɛ mu no wose no de la ono isi nya adwene nti ono so agyinasidi a wasie eno no na ni nuanom nka ye soso se eno soso ye pa ye mfamra enti ye bayire wo ho ti ho nsem ka ye kata fa to so mienu na The Daily Dispatch edi mu amane boni nyina enso edi aguo na Dispatch ebo amane kyeremu se empempen yi wonom a MPP amanyoku no agi wonom atum se omo sefata se adidi ato wa amanyoku ni mu no omutimi epre mekere wo mo epre so betu franka de ama amanyoku no ewo mpesu ambesu ahodo eso afimpino ene adonu nan abatu mu no wo kire se odo mu nyina din aba ewo ne da oboka atani mu nti wo kwa benya bi enso ahwe na timi aboa owie no ochem se oru adwona so ogusu a wo kom kanche kire mu se afimpino ne adonu na abatu no ogyinam kontonkore wono so pre ani afo de kontonkore on bedo so pa o independent candidate no on bedo so papa se kwa bedi akon wom alankodjo kire mateka ho ana jona yi so gyinam ani ebeyere se enti katafa to so dumienu ensem nche mu nyina no ode aba enso honom campaign ayi so awoy campaign wo ye nyasam tetoa agenda man wo ye campaign wa hapa eno de nyamasem campaign no ene nyamasem ba ko de afia hu biom kire mu se NDC amanyoku na twetwero ni ani ntira kukudamfo owura ba ko a ono de amanyoku no boni di no obi ahu no
afiri ye anka odimu bi ene yeso o maso akoframa mu ene o mo kantam dinse enya asem ketwa a che so mo de o mo ma enyina etoso busuafo otwamfonyi di aba a che se enwo senka enyina odi aba the daily dispatch da oboka tana no pay ne sema wodo anuanom wode enso enam emu amane bo ena mede ada wo sidwom kopebito de wan tenkyerase na se yi na kenkan tumu nkyene the informer da obokrata no ena mede to aso ede amount the informer wode nsem aba papa na trade union congress for TUC for say sa honeymoon na John Dramani Mahama apen wonya kra wonya ti wonhwe no wonyi free na dream na wonfa na adwene mu sese Ghana foto abanema no obebo adwumaden na Ghana economy na abredada entiro ombetu ne hunsi ho no ombeje Ghana na honeymoon de nya de se ebeye yesa na esro no mwanso kane speaker of parliament kane PM mrashe bedwam PM he eno no so akasa se na do danko akufuado Professor Michael Kwe na ekasa yo o se adu show boy na nakalipo Ghana yema mpani ekwofo buon mu a wamumma adwuma kra MPs bi wodo a wamumma adwuma entino eyenhwe na abatro ye ebekọ okoso yi yenyi bi mfrim MPs say MPs for do ka o ma say na MPs yenyi na approve o mu nyina wie say omo disqualify bi na dey na working o say sack non-performing MPs na MPs yo the MPs omo de no and was say yan sack wo mo say yan ye koto aba ne yan tuntia wo mo sa na ebia wo enti abusua ho asam eda hanum secretary ede aba na ase anu wanso fififi avikwate ono so ne yase ne se de ne ho asan entokwa en nan na ma NDC amanyokuo mu yase ukopie mu ewo Northern Region ho de omo kire de anya asam ketwa tokwa prepre mu sese ne omane ade enti sese de fifi nsem bi obekeka ye no omo se ne buoni kratai ede aba na Dr. Alhaji Mahamudu Baumia eno owura atachia wo tukan oforiata afo so wonko on resign na Ghana economy ya atete apansam se ko ntebe ko fo peso obo ya de sobo no ebo Baumia so nim asemi hu na wonka economy kutu ka economy bede ni nyina efri kan oforiata enti kan oforiata must go no e waso woko na obi fufuro so eba on resign ebe kura on resign we the MPP ni na etu MPP ni fu kratai ede aba na yasu kopiemu ewo framantam so a yetu ohin bia de so na adekuro enam so yetu na de so no ene ye waye ne hu bi papa ensase bia watonton ne nyoma hudro dwuri mudie bia ebo ne ho se tefunti yasu onkwankwa tena nchen ohin timi ntena wiase enye sa tonton adwapade nyoma hudro ye oman ne dia eti yetu na de so akratai ede aba we aye the informer Tobokrata in service to God and country the Tobokrata what to din say the daily searchlight anopain sama wodro a wode enam enie wo hwe esoro no mo a ene wotwa eye ehyan bi aba na so lorry bi di aba wodim se mate ni wo ho na ensem nchemu nyina ne se wo se ahwom na hwe eye akwanto dwumadie ne ntotoye eso ba mane ka kire Ghana fo nyina se ene nam wiem ese asentuade abo yatum ene o se enye nokre obia te sa asem na wonsisi na so okofro ehyen bia na ye kan se beti ni se woje lolofe bia broso a mentua esan se sa ensam na enam wiem no nya no kra afi no mukosi nkonya na omunyina ato adwene te won senkaye da obokata yi ede aba na owie no chemu se opanyini ba ko ofre se Dr. Sam Adeyemi o kire se Ghana ya hawan kasankasa no enye sika o Ghana's problem is not money enti ayeden enye sika ayeden aka we you know enu ade how no
eti opanyina chechense mu a unya the daily searchlight a obetimi so akenkan atumu enchene na wasi CDD Ghana for so egusu a wonom ekom eko ede ema LGBT for womo nsam ni nyina ne say sa anti LGBTQ+ bill no yenya gigitum se kunkunu ebetieti ankrofo fa ahudie so ntima ya njintum katafa toso mienu nsia ene enkono na tumse ne ensem omo kanedoso ana ode enso aguo ewo de oboka tayi emu owie ye o kyeremu se owura owusu bill wono ayo soafo abede kyira wo hwe ensase na obade ne mapa wo emu ene eso okopiemu awo atwoma nwabeja nofa wono ene suoma na momra hye bedwafie o kyeremu se abatimi abomoden ayisiam no kase ensase awodo bi aka ekọ 5 baabi ya aban ne dia enfie makoma nsunie wetimi ahwe agigi ni nyina dabi ensase a yatutu tu galamse amna tutu mu no o chesa abatimi ahwe ene ekese makoma 729,608 aban ahwe asisi amna ni nyina masisi ade asanso enya hode foforo a yebetimi asanso dia ye afu anase dia ye kua ama nnoma timi akọ eye enkan entimfie nsunie abadwuma wabọ ewo galamse hu o se ye hwe ne yensa ase a galamse sese no yesanso enya ne back ana ye keka amramra na tuatua na nnoma timi akọ nkan no ehun kontabu na wode aba the daily searchlight amane boy na no pay wode enam adishimama ebi na mede adanwe abusia mede da Ghanaian Times da obokrata no na etwaso ede amount na yasu kopiem ewo kede empatam ayeyan nuanum kede ewo echiri hei yasu ntokwa ementeme ho ase asori ahensam ya ehun nsam ayebuburuja ewo hodom a kratai ede ehun nsam aba na yasu kopiem so ewo tewu ne TUC fo nso group mienu ensem bi apiepie mu akratai ede hu nsam nyina akogu page 9 tafa kone kopkinkan bi na enche hanom wanso ekuo bi ekasa sebo mu kenya da ne se nyamianum no kure ne to da bi a enkuro bi so no de encho mu nya apomode papa ne se ekwan ne nye sepa so baby abenantia Africa free answer na dia beji apomode ayaresa no oh na wa obedu kra na ukoma kra ate awie entia no so abanhwe no wonye ne yie se obi betimi afri beka pa na aba chem danse oba hospital die se die benti na transport ministry so na wo mo ka che Ghana fo nyina da se sa hyentu ade abonom so mo betum na agrobi ni wodi agrobi kra ni wodi okre so ti mumbubu nuangu masum obia ni obabi a obeto lorry fm na yaso kopiem nso ewo bogatanga technical varsity lecturer bi chreche ni bi ya shutu no pay wawu ya eho asem so etahadum secretary ede aba we aye the Ghanaian Times GT Delbokrata na new weekend crusading guide emu amanebo na mede besomo abusuafo na wode aba awo kyeremu se kopiem awo ga Easter wonomo aban awura awo wonom MC sabno kaza yesena so ayeshi na so ayeshi nyina ne se businessman bi ajapade wakodwiragu anya asam ketwa yebusa ne se ne ya opa ne se ntia wakodwiri ajapade agu ye wo kyeremu se sa businessman na so odin wo so on top plane ticket man na ja wono so en kofa wiem kakra emmom frama kakra wanto plane ticket no ti ja wono so asotwe wode man no na ajapade wa me akobubu atu agu I know ensem da boka tedi aba na we enye nwanwa na wasi obuo huye obuo ya woye ntuni sisi ade amanyosem ode ne wagima anya asem ketwa okọ wonu maja so pese wo sende ya nkata bi anase ade bi komo obi a
na dia call dan wo mo Ghana Post for no isi akọ won wodi ni nkui nya asem ketwa na afimpinu ne aduo no ya senko beso okom na hye bedwafie okoye ya amfa asante achim ehonum kra ye south ana emse south wa okoye ya amfa ana wasan so akobiem so osan so beso okọ na hye bedwafie ho nti wasa ko gina PP primacy mu na yase ne campaign coordinator baako o hwɛ sɛ de obo ye na so obo mintimi ndi wachi biemu me de mekɔ aja de ade wo no no na odie nti sɛ yase ne coordinator baako no de wasan so akodi incumbent champion no ho no n'achi a anya asɛm keto nti ama obo aso ayɛ hye ɛho nsɛm de obo kata de aba na enye achem kede yase wonum so sɛ de wote wo de obo kata ho de no yase asɔre wo ho ayɛfo nsɛm no nya asɛm ketoa a kyɛ sɛ de obo kata yi enso di mu enkomo ede aba tag fo nso so yaso omo so ani abre ani anya asem keto dwadifo omo ehwe ni mu so ometoto ne oma ma dwadifo nso yedie ene nkan kon so akọ nanim ye won so nsem da eboka tai ede aba ewa hanomo we eye new weekend crusading guide emu ensem. The Ghanaian Observer the Obokrata no na mede to aso ye for Ghana citizen pentiko ne kope bitu akenkan de ye pa kenkan on pa kenkan a oh if say sa graphic ne kra ya twa adwuma wo mu a unhu mesro ko ne kope the Ghanaian Observer for CDD oh we show simple manasa tinkwala na mo ofie no a school for nkwala no kope bi na kenkan na on pa kenkan krata ya ni mu on sama hodro egu ha yasu kopia mu ewo eye onimojan faru na idrusu ne mpeso ane so a omaye reshuffling bi wo ho empanifu eda party nanimo NDC mu asab na mekai yasu omaye reshuffling yi kofu bi afri post bi de bi akohye he yase na mso eja dem nya asab keto akura setre eja dem wo do wa kratai ede aba etu ko page 9 and 10 ubehunu ensam na meka no na mamembras ya hase cheda cheda sese waso obekwa independent ono ya so ni pani beko so widiem eni anya sam ketwa na nsen ase na munni baabi a menya misika free ana menya misika na mi wo UK kura menya £1,000,000 ana menya nkokọ na poultry farm no kura de munkosu ya hwe me nua no aka Wakika sana Ghana Revenue Authority for so ache omaso. Omache omaso say brand preach on. And me kra me wo edan wo ha say oh me wo mama me dan bi crazy ha say kra because this ka wo yi ho na me de me omoso me so kakra. Me anso me sika me de asisi. Who ska we nyina GRA. Enti yaka say GRA fua wamama chada ni aya na sheshesheshesheshe yase tuo bi a wamo asum di agu ne so odo so wo metua no anya to ketwa 7 million Ghana cedis so 7 ahe yase wo metua nye serious kuro yi so ya be bo form say tu obi so onuma wonko busia yi pa kwasi now obi sa pa kwasi no obi kura ya ne wedding wa cha ne basika alokraji areti ko tata no na wonka wanuntum so no so da wo chirechire hu ba bia ne sika free enti abusu ya se dia papa no so obe kwante kro no a yesi we weska no dia fo se ne sika no mbedi bi enti e wo so otuatua tuo bi kratai adimu nsama benti yesi sesei president ro so be so di kra na abonanum nani so atano na MPP amanyoko num so okwa omo primaries ni yase empadifo a disqualify nipa mako dunso emienu de omo step down krache ede aba swafo no anahwe edwadie ni fididwuma sam so no say omo ye cement okrom ha say no prices ahodro ankasanga se yede amom so omo ntono omo famra prices ahen omo ton sen
wo so wo bisa ku beti na ebisa se omo ye cement okro mu ase no na beti na cement boy den ti edan boy den ena obi asini dan na se o ma me pa chon to so kakro se hye wa busa cement boda kwara na ade u accident da what foundation da ti trade minister say mo fa cement price na mo ton okro mu ase embra se eye pepepa wa hunu se ne obeka no we eye the Ghanaian Observer the Obokrata The Chronicle the Obokrata ni mu ensem enie krata feto so miensa ne enso no eho ena ne banner caption no okuchiri nsema wodode aguo na wode MPP amanyoko no titena ni wa Asantemantamu the only chairman untumi ode ni mfonyi ede aba na said da watiemu no tum se akwa hot ana ode otekra rebla ngoma so Asantemawura otumfo otekokoso se jitwa babio ode akra so mfonyi di aba na no no wochemu se okopemu Asantemantamu amabu no won momani abresa krodom amu chemu se tama untumi akokika nsem na sansem na akoka no sabi mpreduasa enche emfa ma Asantemawura enchire ni die emfa ma Asantemawura ne sayo so ntino Asantemawura de odon saka ne pe odon saka Asantemawura nyina ni ti mabura won mo kire se omo pese chama wuntumi sabi etwa na su adi firi manhia ho ni kwaso otu ne nadi si manhia ho onkwaje hwe wo ho ai se wani kama wani nsu ade na nya sabi bolga dwom ye do be ye kebab na hwa ade wapini ho eti ehonsem de Obokrata yi ade aba na ni aka nyina di kan de ama dada kede de wa ha ana oru asam ade yemi soso de na okan na nso wa ha enti the Chronicle ba kwa me fa free mo eno no abusuafo Daily Graphic truth and accuracy every day ebusua krate ya troto anu mu kakraka se CDD for na eka Ediacha Communications Authority say aye Ghana ha radio na ye TV no so ye aba ade na we ya no mama no frequency wa kwa bi radio ni bi ade ebi jinum ni nine ebi isi ha nwotwe aba ade what the yade edi ebe nko ahudwan EDCD fo na mo ka kire se Communications Authority anjuma wa krom ha TV ni radio ye order da kura na anjuma wo so munya hu adwuma bi mu content nye kura 0244 omuyina wa system ni mu omuyina wa system ni mu munya mu adwuma nwie na mu sori a na chese mo sa ma radio obika so be radio nya man license nipa ba ku no kura radio be ye edu adan ube kom so na eye die free enti no CDD for na eka se frequencies no mo de me man eye omo hwe de aka na egu krom ha se kra no bebre mo de na nyi bi film de bia ma frequencies na radio na doso krom ha TV adoso ube ko na TV so yamu ani power bra ti asio ni e de etire ya boazo ye hu ya de momo na mato ne enye etire kakraka bi utimi se etire we nya Ghana hati eya Kenya ho baabi arobuti na ekurase dabi se nya no ma your voice over to ase onua nipa hu no TV su abi hu hwe bi da me de menya hu me TV kwa men ka da me so yo me TV me nya ma ne bi wo hu ntime e bo me de me sa e ho no ma menya ho bi anu bi ni baako edia ba asem ni na TV da ya radio adoso ti abusua e wan sep da e wa asia omo pasem na aka omo kan si su people omo kan se radio frequency ya de ma me mama nyofo ni yai kan sa wa kan si su yi amom na si wo de wadere wan chirim uzi enya frequency ya de ma ne ya de ma ho am isi apa yen kan to Ghana ha wo mo frequency do so business politician any of them mamumfa ohia ne ahokire nkekeke nsem a o se menwenye ohia ne ahokire
Make I say frequency no tie o ti ho yi yen wa ha yi ye will be one crying it will be Kumase it will be Takrade and I will boom wa ha na ko ho nyina anka wo mpe there be nyane sa ho nyane sa ho but na saying and I make sure edina me bo fia edina make I say wo mo no say don be so mo ka asem no anya sa no mo ka no nti wo mo pese wo mo ka ne saying wo mo pese wo mo ka si say amanyofo na ye different frequency bi ma me ma wo mo no o mo nyai anu pese wo mo ka o ye adwuma CDD ho o say o ye adwuma CDD ho say aro prime me o pese me o mpiriaru Debbie. Radio the regulator has to be proactive. But say send we ni page ne de. And I make say regulator no or you active oni pa ne radio na monitor or beje frequency no. Na monitor na we say dem hunu ti say Ahenkan FM. Ni akwakoji Odi FM. Ahenkan FM no ni Odi FM ni nyina adwuma akro no ano moye tu ka bo ba dey Odi Ahenkan enti wo ba no sa wo be ka ma bom say ye mo mfra mo Odi Ahenkan FM na mo nyi Ahenkan no Odi no mo nka mbom no ni emfa frequency ni ba ko mfa mo obi sa na meka but say onipa ne kwakwaje ne dey say you don't know me onipa no ne plans our planning it say da na gum dey regulator dey active maybe say radio ni bi wo nkran omo nyina wo dan ba akum adwuma kro no a omo ye ba akum ye mi sha and I crow guys ahwehwenu you hunu ayi bi nso amoye ade ba akono when you ni when enti ye kan sa dey fine so that say o dia command bi mu kra say dey wo kan e bia is still raging so untimi ntrem command ni nyina enti wo kwaje from mantam from fine na mantam mu kra na no she o dey mantam kro ba akoni mu no sir but and I make I say no whoever went for it is not at fault a regulator no so or ye active sabe ye mfa license mu obi nkan na nto so nkope ba system na ka say when all the license mu obi a wo hwe adekodi a wo dey kwakoye say say eti di okwakoje say amanyofo na eje hwanhwanfo na eje no de me to me no enye yi say wo ye omanyoni a wo so tuya light bill utua bill bi a wo so tuya bia no so tuya enti me de me I'm not me reason tia me tia sa ade no so on say nyane kwa na meka me reason tia meka sa because say obi I am tell so obi ka say these people now no o say ebeshimale yes I cry the TV be peace wa oh ne dia no we asem the reason I make us say say one more no mo sole o masa akotena say na unprofessional na hwan mo na mo yes ade no ebeshimale ewu say yes you nya ka da ye kwaji TV nso kra san be peace so o no dia ye ni problem ni mamna wase ni fancy osofo aba yam fani ngure me kama asem in general o kwa asem you go explain tire you go explain tire you go so me pa wiemu no ayo wiemu go amaya me so me kwa kwaje ebobo ba FM o kwaje dey ebobo ba awu ba gu haso you do how no more me kwaje ebobo ba frequency wow na masa kwaje Zafinat Pania edini ehu it is Zafinat Pania 103.4 edini ehu edini dobi befa Ghana yo pola me ma me na mase na osofo abaye mfa ni wiram na ye start right Matthew say what's the application call oh yes sir many brisamo ayeba me kwaje ebobo ba frequency that be application we na make an in frequency no kura application be I black star coach no say me ko pair coach na me black star na kasa so ma bra bo fa me hono akwaje o mu coach sir omo Facebook ni nya be dia dance say no person kwaje o madwuma ne ye o say sa no mo ka sir o mu si black stars no na we no ese me ko
Oh, there be blasters. The same Korea blasters and the crash. I'm the same Kum can say I'm bomb. Maybe the bar. Send himself from Banty. And I'm Man, you're my some crash. I say many as same been Asia. I'm gas open man because this year you pay coach. Are the coach no on coach no on what Chris Wooten? Oh, there be one assistant coach for now. Me who say mo problem in your coach. Ghana problem in your coach. No, you coach the piano coach na coach. I been party. Me tio. Yes sunsumu for no. You who say Ghana problem in your coach yasem. Mba cho den. Sa asofo binom abayifo te say ayi mu omo yekobobo wa no mo de we be wura ha. Oh yes. I'm telling you something. Obi o sunsumu ani bia bete de make us. Oh so. Yekobobo obi na abayifo asofo ya sore. Enso kwa no ye fanya ha. We sin ha. We fa. Antimuzu so mo yanya me ma no mo so mo mpa ye na nya so si dia. Say ye no blaster ni nhyeda mfa ye ho. Inti eba sa de agya ma bayifu aso. Ani wani ani ase so bayam sa. Si ayam na sam nka ho de ne munya ne nya moy. Chris Wuti munya no. Ye nya no da. Munya no na me de pam no. Me tin sam ka blasters asa. Ke bia mo di coach. Ye ba me technically. Coach technically. Oye adwuma ma hunu say we di we awura ha. Odi we awura. Say as ye. Chineke. Osofo aba. Bo na mu nimbo. Osofo aba. Mo pese san twen osofo kasa wi amusa. Oh, dey osofo kasa wi baba. Se na fie. Yes baba. Na kizu timba ko. Okokuru men. Mo bibi. Na tumi je change na. Mo ke kan osofo aba ifo ni gudan mo tuo mu. Na embra IGP ho ye me nwanwa IGP wa antesa kwa no oye nkwasi adede. We fe panic. Uti pa asem tu obi abra boso se wo bi hu ani base. Nkwasi asem ta ni twen. Na kudus de roka na bi. Ti nyame nim kure ni obo ti. Ori pa so oba be gunu hu ani man so na bi nya man of the man. Onya be ifo so jabo ti. Ebi wo nyame se wo yi ade ne kira enye expecting se de o kan jai odi for church adi se mu yeda se yemfa ti ana ana so de yi kira onya za na wasa we expecting no fa ho tie se emba fa ho ka se go yate wase yate at the end of the day want me jubilate a den want me jubilate o kan say Osaba be good ni woni ma se. O be good ni woni ma se ni wo hefa. Tendency na woni me nko ana mo. No ga say bo no. Ya ya de kora ye draw ni de mo nka. Wo boa. Eyi adanko dada de. Aze oyire nyem. Na okwa wo. O so anwo oba oba wo be ma. Eno na ye nkom se. Ball so yenim se ne ma me ensa ne wom. Eye win draw lose. Enti so be ka kire me se o mo be bo draw a. Eno na ye di se. O yare. Ana pay. We the men can be na se na me. Ka sen. Abe sam sa ni hwan. We mu nyina na Ghana ha. Oda chinti bra so aye they started right they be ma won ye du omachi a na efiada e betutu jegu ahunu nsuo no ye be ba joda na kira dwudin sima aduonu pepepe na agba pa no pa no wotwe ho de obon krata mo so na atwegu no ye fast dan confirm afia mpofo a na adwompa hene kofi mensa started right ye ne Odi4 Prince Asari oye covered by the Root of Christ Prayer Ministry started right ebrena so ene ebrena hi pa osofo de bechen ebre no ehi mi so osofo de bechen se ya mabre no ehi kom okay nti Odi4 atena se entempa so ye bekoho na fei ye de ene edition nso so e de amount o wa asem bi bisa obetumi dia 0533898915 0533898915 o de fa ho de ba ye behwe na ye bisa ne de amount abasobodie bi nso na pese obo no e hwa obetumi de afa na ya kenkan ne kama de amount onyame di fo apomboko de yankupa adumo misra nso e nyame adom ye nso ye ho ye pa ye do ba de ase sa ene so wasan de aba yes sir tifo aye krado
a ɔmo pɛ sɛ ɔmo tie di awurade nam wɔ so ɛde bɛma wɔn ɛnɛ ɛnura ɔmo yɛ hunu sɛ muburuhu ne adɔyɛ ɛyɛ adeɛ a onyankopɔn ani gye ho a sɛ sɛ woyɛ obi a woyɛ a ɛbɔ kwan de ma wo ɛma wokɔn hemfo ne mpanimfoɔ anim na ɛnura ɔmo yɛ hunu sɛ Cornelius ɛnam na dɔyɛ nti onyankopɔn kae no na ɔnyɛ odiifoɔ na ɔnyɛ ɔsɔfoɔ bata adɔyɛ awurade fa so kae no ɛnɛ wadaroma wode yɛfa he ɛnɛ ɛyɛ Friday a nipa bebree ɛbɛfi adwuma mu akɔ mmea ɛnom ne adeadeɛ kakra ɛnɔpɛ mɛtumi ɛne nyame ma akyɛ no sɛ ɛwɔ sɛ yɛhwɛ yɛapɔmuden so yie yes sir ɛwɔ sɛ yɛhwɛ yɛapɔmuden so yie because wohwɛ a Bible koraa ka sɛ by strength no man shall prevail nti wode ba physical aspect no matter how we are sharp in education no matter how we are hard working ɛwɔ adwuma mu no matter how wopɛsɛ utu kwan wopɛsɛ ɔware no matter how adeɛ bi a wopɛsɛ woyɛ wɔ asase so no sɛ wonni apɔmuden a you can't do all those things unless wo ahoɔden a wobɛtumi ade ayɛ deɛ wopɛ sɛ woyɛ no but wonni ahoɔden a you can't do it nti ɛwɔ sɛ onipa biara hwɛ n'apɔmuden so yie apɔmuden yɛ adeɛ ɛho hia ɛyɛ very important kɔsɛ wowɔ apɔmuden a na ne onyame ka koraa ne bɛtumi aba mu akwantu bi bɛtumi aba ɛnɛ sure but sɛ woyare da hɔ a wontumi nkɔ I quite remember sɛ last year no aberanteɛ bi ɛkɔyɛ fasting na watwe a the time they realized no mo call na wawu da hɔ yeah wayɛ torture body need to the extent that the body cannot respond to anything again nti ɛno no yɛ nyame honhom na ɛba bɛdi sɛ adwuma no anaa sɛ ɛyɛ ɔno ankasa na wayɛ na waku ne ho nneɛma bi wɔ hɔ a sometimes we have to blame ourselves me a meteyɛ yi meyɛ odifu menka nkyerɛ wo sɛ mayɛ dry 21 days da my strength cannot afford that 21 days dry fasting yes sir so nti sɛ ya na ebinom ka di hunahuna yɛn ebinom ka di hunahuna sɛ wo se o ye 21 days me amete me ntimi nya bi chada okay yeah sɛ unidi onum nsuo 21 days mewu ɛno yɛ fasting aton anaasɛ deɛ hia ɛna nyame nso nka nkyerɛ me sɛ menyɛ that fasting no nti sɛ me a metena se na me se mɛyɛ fasting dry menidi menum nsuo menni kwadu menum koko dry me sole saa 21 days nyame nka nkyerɛ me saa nti ɔma me saa ho ahoɔden no I will die so what I say nti uma yɛnhwɛ yɛapɔmuden so yie obi wɔ hɔ a wakɔ hospital ya diagnose na ka kyerɛ no sɛ wowɔ ulcer nti time sɛ didi na nom waduru you have to obey deɛ aka kyerɛ wo no sɛ bi a me makɔgye yesu mogya nti anɔpa no no ana me no nom a kɔpem sɛ menya aduane adi ɛbɛkum yesu mogya no yes sir saa yesu kristo ka kyerɛ paul sɛ ɛyɛ sign woyɛ fummerɛ nti nombo bisa kakra na God was telling Paul sɛ deɛ ɛkɔ so no ɔmfa duro no ɔnom so what I say but I say interpretations ne dɔɔso ebi di ayɛ petition ebi di ayɛ doka ɛnka yɛ topic no nti no mɛpɛ sɛ ebi yɛ thank you sir so what I say na lord want to teach him say ɔnkɔfa duro no ebi ana aduro da hɔ but ɔnom so what I say ɔde ne gidi na ɔsɔfo sɛ ɔbɔ mpaeɛ mɛmo ɔmfa duro no adi ama no ne nkana no ɔgye sɔfo di me Bible na ye kenkan na ja sometimes so wo kan na wan hwe ya obeka say bia
nyamea ekum ana nyamea ye obone but na wa na wa ye ho bone wako hospital ye the machines asisi so ye twa screen eda ho ema ye do yem ato so ehun se hose ewo yem edidem nyankopon betumi asaw yare but to the extent say bo wakọ ya bo yefo ne ho mpa ye sa enko ya nyame atumi ma nipa ne nsa atwekom esan twemba so what I say but enema bi wo ho a wamma binim nso ho nim wamma binim ho nso nim de ene adoma chede a otumi verify uns ade we awurade din mu na bode a wabɔ no ye de sa duro we ma wo nom a ade we ebeku sa akuro no ama ohu atɔ nti gidie bi wo ye gidie hu da no busa am sɛ mesimi yodifo nyamensa o mesonti ka ba ɛwɔ sɛ metwam anaasɛ mahu sɛ kaa na bɛn me metumi atwam a kaa ne mmɔ me mese menyɛ menso mawurade ne menyankopɔn hwɛ saa sɛnka ɔbɛsoa wɔ ne nkɔre ntaban so dabi yesu kristo ɔkronkron ne nazaretini no bonsam kaa sɛ onya ne ho mfiri jerusalem abansoro no ɔso watwerɛw sɛ ɛnsɔ wawurade ne onyankopɔn hwɛ na bonsam so kɔtu no sɛ wahyɛ bɔfoɔ sɛ ɔbɛsoa ɔkɔre ntabansɛm na na mpemboɔ nyame amfa deɛ bonsam ka no so wate aseɛ nti apɔmuden no ɛba no honam famu a ɛwɔ sɛ ɔmo wɔ ni kɔ ho nti yɛyɛ sunsum mu deɛ no na honam mu deɛ no so woyɛ ɔmo ɔsɔfoɔ bɔ mpaeɛ ma wo ho bɛtɔ na mmom waduro no nom you have to take it wobɔ mpaeɛ gu aduro no so na wanom so wate aseɛ woyɛ adwuma wabrɛ to the extent sɛ wontumi nyɛ hwee ɛwɔ sɛ woreste ɛnyɛ sɛ wobɛbreki body no na nkwala a wo sɛ wobrɛ wo mogya ni ahwɛ wo no afei deɛ wabreki wawu agya wo hɔ nti woyɛ adwuma na wote brɛ a you have to rest na ma body no cells ne blood no ɛne nsuo na ɛwɔ nipadua ne adwene no a ayɛ too hot no calm it down for another day anyɛ sɛ you break yourself and you die anaa stroke to me chill anaa yare bɔne bi usisi tumi breki ama afei wontumi nante bi enti ɛwɔ sɛ wohwɛ wo apɔmuden so yie ɛnsanom bebrebe hwensa anopa awia anwummere woku o blood cells no mu kyɛ sɛ you die early ubon so physical no body nyina tumi ya basa na koro agugu afei wo smell bad ene ade ubehu na body na breaki ensanom nti obu how you very young as we be share no be ka say ono kra na wo ne maame ne nana hard work or abusing of alcohol or sex or you too much sex no watete no aye basa sa moja na efiri ho every day da bia una osi ho ofe oya brante watwa pampam galas why dread odutu nru nom ne ade ma obema sabem predu asampani fom animu a obema hoodin wom utumi no oba hia by 2 hours 1 hour it doesn't count nothing you are just wasting your strength you die early da aphrodisiac viagra enomone ensadin na wo nom de yesa no you break yourselves and you break your body enti bonse mfidudu awurade de ama no wantimi because of say lack of taking care of on your health say oka health now back Ghana ha no mo a not to say you take very good care of you at all yen so ne yebre ye ho pa yen so na say yare boy a yen nindru a ye de san ye ho yare look at this he say obi a oye mason ni hwe mason adwuma den concrete don ene ade na wasan akonom nsa with too much pressure ama veins blood your mind and your everything into bon say we are there gidi but within some few years no I am ready so what I say ti you say
yɛhwɛ yɛapɔmuden so yie paa yɛma yɛduro yɛ uti ɔya wokɔ hospital yɛma waduro nom yɛka sɛ fa baako a day ɛwɔ sɛ wofa ɛni kwan sɛ wosumiti no yɛ me ya dendenden enti aduro baako ɛ sɛ wofa na womfa na mmom woka bɔ so fɔ na wawe na wabɔ nsuo agu so you are breaking your body wobɛwu you die dabi yɛakyerɛkyerɛ wo yesu de ne bible ato wɔ sɛ ɛkwan wei na fa so woamfa so a ɔso deɛ ɔbu ban ɔwɔ bɛka no nti ɔwɔ ka wa ɛnyɛ awurade na ama ɔwɔ na ka wo nti yet wase a yes ɛwɔ sɛ yareɛ ne ba a wofrɛ sɔfo na ɔbɔ mpae ne ɔbɔ mpae ne ma owie a ma ne ka hɔ a ɛwɔ sɛ wokɔ ayaresabea na wokɔkɔyɛ honam mu deɛ deɛ onyankopɔn de ho nimdeɛ de ama no because sɛ munni aduaba no na momfa hahan no nsa yadeɛ meaning na onyankopɔn nso te saa physical ayaresa no ɔte aseɛ sure I see sɛ Moses ɛkɔ Herod anim ɔkɔ Pharaoh anim onyankopɔn kyerɛ no ade a ɔnte ngu ne kɔn mu na it was a leaf nti biribi ɛtetee wa wakɔ asɔre mebɔ mpaeɛ ma obi 1 2 3 sɛ yɛ ne yam na still adeɛ ne nkɔ a means that ɛwɔ sɛ ohia physical adeɛ ɛwɔ system nim tumi ka kyerɛ sɛ go to hospital, go and check your blood, go and check, go examine yourself, bring me a report. So what I say, I won't slave anyone. You say members in the Bible are young kwa. Yeah. O yare and fantin if you fabras on them. O yare na de baso dem ye bom pa ye ma e kwa nyame abesa ya de. O si ebi no ho a nyame abom so omware bi wa wabom se mo nware isan na dwumanti na de ode ne ba ama ware no edo ne kunu esene awurade na de ode ne ba ma awurade no edo awurade isan awurade adwumanti nti se ode o yare na aba ne bom pa ye ma wa God onyame wa ye na famu de e bi a sunsun fia etai saa yade na chi no awurade ahoɔden ne awurade tumi break no sunsum etai yare na chi no awurade ahoɔden break no so physically no wohia bibi ɛyɛ physical attention so what I say oba nyima nyame na di bana to yefunu nim yɛwɔ physical medicine ɛwɔ sɛ wononom ɛma kwada no ɛyɛ nourishable vitamin D DNA mujadru no ne ade ɛwɔ sɛ wononom na kwala ne ba ne ho ɛyɛ fɛ na ne ho yɛ dene wanya awurade de wayɛ miracle no de akwada na to yefunu di aka no wa man krofo bi ho nimdeɛ a wobetumi ombɛma education ma kwada no ayɛ fine ene kra itimi twa scan hu akwada no a oda yefunu nim nyame di akwala na to yefunu wa mani panim de twa scan nti wo na unte akwala ne nka ɛwɔ sɛ wo call ni twa scan de hu sɛ bi a umbilical cord na kyekyere abofra ne mene so ate ase akyekyere ne mene ɔmo wɔ kwan ɔmbɛfa so a ɔmbɛsane but wo ye na sei onyame betumi ayɛ bibia but or the nimdeɛ kwan so ama nipa bi a physically no they can help situation bi betumi aba wo ba no woni ano at that moment wo de bom paye but nyame ama obi nso doctor bi nimdeɛ a wonyem a wo kwa wo so a wo bre na untumi MBA wa no mompa nso mfra awurade wa ma obi nimdeɛ a obɛwura to theater no ayi akwada na firi yam for you to be free. You won't die. Nyankopɔn bɛsoma na bɔfo abɛgyina wo nkyɛn ama wahome atena wo mu ama yɛyi akwadaa no ama wanya nkwa ama akwadaa no nso anya nkwa. Okay. Enti ɛno no yɛ sɛ ebi a yareɛ no aba no wɔ sɛ wotumi tu anamɔ kɔ ayaresabea after sɛ wafrɛ ɔsɔfo ama na bɔ mpae ama wo na wayɛ sunsum mu adwuma ɛwɔ sɛ ɔyɛ honam mu deɛ afei yɛnhwɛ yareɛ no nya maayɛ no yɛasetena mu sɛdeɛ yɛdi yɛ ho ni sɛdeɛ yareɛ no nso so ɛmba. Because you see, cleanliness is next to godliness. Sure. Enti
ahonidie ne ne di ho de ma nyamesom pade a sure ene na yenso so ye fie ho na etena wo se ye di ahoni sure ye oba bu ho no mo anopai we de manimu o ntasuo bi a wagina wo nanum o sori ahomache no serious enya asem ketwa serious obi wo a edan wo dem or the pale si wo on kata so odwonso gum on kata so ena flavor ni tu wo dem wo ne nkwala no ene ubeyare obi wo a o WC e wo ne dem eye master bedroom WC obekwa akugya ne nan osimiwura fi na wabie so na I mean flavor bofa dem on kwala ne ade uwie kura o flash kura you have to close the water closet so kata uwie ye so kata so o flash ni ye na o kata so fine paper urine bi e wo ho kata so neat unka banku wie emfa da sen na wo de ka o ka banku ni wo mu no ensi abonten ma mo amfo ma no ntutum e ma de nche o waduro ne si abonten o de aduane si wo nkata so so what I say so wanye sa ne ma we nyina na ujeja ne ma just like that you are torturing your health because once na ba kusi so no obisi waduane so no wadi na wanya yare bacteria chew ubie wo dan untum na ntuntum vram na just say wo oba akra na yes wa wade create mi gu o no na nya bayi sure because me I'm not sure say metimi ne oba o de ntoma boni mu no wo de na mo hono mo enye say bi o kodware bi ana say ayi no de ntoma boni mu tia no pakosi anwumre ni oni ni ba shi to mo da so itumi saso be 1 month no si wo ye fini eno no ko ma me fi enye bayi eye fi na wo ye wow behavior o pa no akochirechi ma chiro me so hunya enye bayi sure na me am ye fi ufie wo mpra aduane aka o maso ababia na ohwiegu na ube efie basa osole a wontwini se no de kasa wo ho ne wai chese tiri mi wai ne sakatu basa wa wari ya wie ntire no ano no debi ukun beja ukun anyawa men give you false teachings but wan hwe osi abonten na aboa kontromfi osmani wa na misuman okohu obi a odi ne hu ni sa oba reject o do beja ho ya so nti wo say yidi ehu ni na ehudidie no ade apomuden breye asada to say won no nsa wonye masem rough ne ade you see yes ane mana die pese this year ye bia na betima because wo ahoden obetimi aya de bia pese obetimi serviska obetimi akwasori akobompa obetimi aya fasting kakra obetumi anya sika kɔba fɔre ama awurade ahyira wo obetumi anya bi ama mɔborɔfoɔ ama nyame ahyira wo obetumi atu kwan a pɛ sɛ wotu obetumi aware a pɛ sɛ ɔware mengyimi ni sɛ ɔbɛrima bi akɔ ɔbaa bi fi ada bi ɔbɛkɔ na ɔfe na ɔyare na ɔseme kɔyɛ ne ho adeɛ ɔnyɛ so wate aseɛ nti ɛwɔ sɛ yɛhwe yɛapɔmuden so yie kwan a yɛfa so arrange environment nneɛma aye fin na egu baabi a ɔda ne mpaboa aye fia ɔno ankasa ne andi so aye fia ma instead so obesi no onsi enti de egu ne washing of friend saying dirty bin ne mu no okoyi bi a no asan hye no wa hwehwehwe no asan hye obi okra sabe mpredua sampani for money mu ne mu ase o de gu nsuo mu siwo saa obo onsa enipa hu yesa no ntokuro ye hu saa de nsuo na aye firi na odo nsa ko hyemu ni ade nyina no wo ewo effect a unya wo nipadua nim obo nso bo na kaka ni ade na ye no na I mean ewo se ye hwe ye kura ya pomudin very careful on somewhere na afu anu abubu aduane bia si bia no akoto no odi uko ye aduane ye bie so nko bia aduane ye gina so ko fo kasa we saliva ne na
David. Baby ona kona ya no aduane edi fiwa besi lol kwan ho awure be ho. Kwalaji jeja omonan na mo ne ade dansan ya ye no mu aduane mu basa. I was say we are careful because wapomudin break ya ubi bia break. Wapomudin say pe ubi bia say. We are ya call kra untimi nye. Ubi ma business kra be ka chense pacho this time home family unti ubi timi ade am ubi a wa hwere sika. Ebia onsanom bi ene o ma asem bebrebe ene niema basa wo ye adwuma saa onyiwa home obedo okuani bedo saa odowia owia wetubanche ne san so no you see bedru fia o sign we duane bedru fia o sign no aduane obegina so awufufuo obebabere wantem obeye basa so what I say into ye adwuma na obra you have to rest. Okay, ufie ye fini asisi ho ama wanya problem enwansana ene ntontom enya access over your body and inject and infuse virus into your DNA for you to break down. Akadema minu ampese ye ka ho asem na ayi ye bre no ahinti ye disi ho. Yes sir. Omo ya na kwafu. Yes sir. Omo say wo mo ata afu mu atade ne yensi. Yesi. Ma dwene ho amenti ase. Eja yesi. Eye laziness. Ena obi wo ade kankan ye ne eye ne hwam. Ade atade a wa hyede akodo a. Onti ase se atade a ode kwafu mu de enti ne wo so wosi. You have to wash it. Because fifre na efru no eyanka awurade amanante na wo mu. Epie ban means that it's not nice. Bible said the ekoye mu no enwuye hu fi said the free mu ba en neguye hu fi. Inti sa fifre na efru hu ba no it's not nice. Se wo fi se no ya aden na uko physics a eno de wo fi se enye it's like physics. Yeah. It was a full matter in you have to wash it nicely. Always ukwafumu ba also digu nshum na usi udi samne hwam egusu na usi because ene disika bro uhwe ushia mesi ni bi ewo adwuma mu a sede ne mpaboa ho aye fini sede ne mpaboa ho mortar ne ade aye ho ofa ya na ne na hwem ne socks a ohye edi mpaboa no ayi wa hye ne be 3 years on seeda also e mesi ni anwia ho adwuma you have to wash it nicely na tade oye adwuma wi a owro esen baby a o si dan no na wa hye fufuro kofie anopa oba na wasan be hye fin no umwa wa pomuden cement na e ko skin musa no it will break your health down. I was so wash you cement in the film because cement in a poison womb. Yeah, poison womb. Obi be share air condition musa ne cam air condition ne office air condition ne hall air condition ne bedroom air condition sa ni pano so onye jogging ena infifire bia air condition no amana stay one inside na to me pie ama ni skin hose no emu atumi ade da ho kama ubehu so ye adwuma akọ enya 60 years ubehu ana ne nsa ene ne nan na no ache na otwe ne nan ase enso no ye adwuma ye adwuma esombo pa stroke aka no I was so free air condition ni mu a utumi ye jogging ya de a obetim fifiri ema niema pie free ho heat bi ni ade pie free mu ba utumi refresh sa ade no wabonteni ade anopa san be hwe air condition ma we okay but obi betra condition mu ne dem ne kam ni ade da bia office wa ye upra ho ukun afei ye wa asori de asori dem na mami matena sure ye bompa de ama church members ya eya senti pie firi binom ho ba ejabi wa na no hye ma anointing ne kura si from I'm telling you obi opa ja nya guru o mani nsaso ani motuam vradi kai untimi
ebe dum uja sisi ya ebe dum uja no e wo se saa ne ma ne nyina wo kwa sori a u chuchuchu u de shi chuchuchu motuom afu wo so uyi ujiji ne kama o wig ne mu bon a u yitugu na o sesano so ate ase enne kura no eye ba ko a enu aba ye display ma mu yehwam mpabo mu ni ade o ye ne kama because kwa urade anim urade on pa de kankan it will be your spiritual be to say momone ne kako no ni ade onwe no it's not nice so ate ase ya ka church members na minuanum prayer towers ni asofo nketo they have to also be nice asofo kwa sori ya o unya taji dware spray watade mtwu motom di chuchu motom ni ade unantem ni se unya daji dware ho kama u hata ushumu u socks o hatam because ujina nipem you are representing God inti sofo na ushu tantan ehun futru ni ade chese na wo bi kura be kasa urade nshire obi be da ate ase wo hwede ushu aye wan kasa kura pokura wo bre mpabo awi achia chese utriwi unyata munyi utriwi ema ho aye basa atade baako o de ko brada de kofiada I mean I was utumi ye serious dressing nice also one on nama o kan sempa he said your monasi ye fesiti he was talking about their dressing yeah uma hu ye hwam u look attractive u bie wa no kasa say u chu osofu unya time chu se ede ayi gu onum mouthwash kasa nipa ho mouthwash huru onum ni ade ma smelly good and here sometimes the boy fru be bompire mana onyame nkonkon tumi share say ija wo yenum ye hu from angu so na ko hu sam from agu no so na bonum bonwa obeda ba soro ni bi yes odu beja ho kra odu beja ho so ati ase sa ne mani nyina beja ho sa ade na e bona infection want me an ki ono na de kogu obi so a wa man yare so ati ase the system ni weak the system you weak or be poor je but was am an problem inti sa huni DNA ya pomudin no we have to be very conscious about those things a very necessity a very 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 necessity pa I was here my pomudin okay enti papa ya brand we ya de ene de no so di besi yes sir na mom ya be pese wo be bo nsem na wo kan ni nyina tofade amayen na fi announcement bi o ha wo de atoa so kakra meka ne se enema bi efa ya pomudin hu no yenhwe ne ye with that strength yewo obi o ha oso yisunsun mu nipa but unamdua na bre nti usunsun no be da sole e de akoboa obi fufuro nti ti se yan ya asofo nyina no yenhwe ya pomudin ye edu bra wo ye sofo a udidi a e wo se unya bre na udidi na wo ye kama edu bra urade a show se chirekom a chirekom yeah there was a time na me koya sorry me sorry anopa no na wo se me pe bibidi not every day na me didi anopa but sa morning no na me te kompa me decide say me de ba koya sorry fiada nyamenko a kami break on puppet yeah and enye sunsum bia e wo na wo ya asodin me na me ya asodin because ko gina nipa nim break ube preach almost be 1 hour ube lead do ma bompa be 1 hour so what I say we are ube hyenkom be 1 hour ube ye declaration we are ube transfer obi abehu enti wan hwe ya wani be ba so na ebia 4 eye honam dua sunsum ni nya ya adwuma ni wie pe na wo de microphone to say cream na fi body ni so demand ran ya ube break it down okay enti we come me nua no masofo na meka bibi kakra se okay ye nua no masofo a upcoming men of God eniema bi wo ho a moma ye ntwe ye ho mfirim okay uhwe social media me nua sofo bi a Ghana fo di na tem ene ade uhwe bo a
the way memua no ene nam nruso e de bobo no God doesn't have nothing with their football to di agro ebegu animu ase udi agra wani be guase so what you say first one now predicted nice and no na be awurade de kire wo you have to be there e was see e ma nyankopon na obo ye ma ya hoden ma ye nimde ni nyansane a ye de ti wiase no e was sometimes ye ma ni die ban ho they were kofu di asofo atem indirectly no they are insulting our God. Omo no mama mo ho kwan say wo ma ho kwan so ne di nyame atem nyankopon fa ho nche yes me kwasi asa metie Ghana for be bobo said den bibi be bo man na mu ni te said den se nyame de bibi kire me a me hye me dem no mabo ho mpaye if me church member me kan kire no way me say ye gina sole say and 31st all night say you won't get me me gume nyankopon me ma o me kan efin bi because oye onyame a odene ho obetumi ayade en akasema kire wo ne ochena obetumi asesa na ade de open oye mini ano me penasamba but the one call for the unbelievers being called for be in my rade the war more cansem did na tem be sene kwasia my very hurt about that we should be very careful about that thing yan dwene adwuma no so per fans no say bia na say yade ne kwatena na radio so yi ensem bi a ukwatena de wa radio presenters be kansem bi yade enya wo de ne masa me how am metie no me meka na wo presenter no na me na wo presenter ben Obama sole said me no na ye masole no and I will make sure say I won't do nothing now ebema presenter Obama sole so be interview me no way one way asama be busa me no one way na ma ma answer ope inti yenye careful sadie no pa upcoming men of God ayeba we should be conscious about what the nyame de ahye yensa boys no mo ne nam no so omo ne nam no so bible so say suma awurade foforo nkama awurade ho omo suma honhom fi ena de bobo ne ade God doesn't have nothing with their football. God doesn't have nothing. Inti uko dia kire sese ni wagu ho ani mo se na o se integrity yenso so de e ba ye pono so ha de a and now fa baby they were very nice guy or you very sharp in prophetically oh yeah nyame use no both this country and outside but one here me tell you as I dey me chia no fans me shen come crowd now ujina na be you do me shut out kanutum because whatever that I'm doing it's not by my might or by my power. We have to give that reverence to our Lord Jesus Christ. So what I say. Into tini no shefubi ni minya sophobia utimi bian. Mesrew yenye careful sadia no yentwe yon free Ghana in particular adie bia ye nation yi bia no yentwe yon free ne yenhwe ya safuma yie sade awurade beto nhire nso de agu omso ama dwuma na ye no aye nkoso aye nkonimdie yentwe yon free sadia de wa Ghana for aso musum nyame but ensema on be kafa nyame so ho no oh yes directly no mo pe nyame so ma brenase na enya bibi njira so and they are picking that basis of those things until we should be very careful ma ye to me a nyankopon wo no to obie no wo sa to me ni bi ma nkofo bi mbie o ma no kofo bi o mo nsem fata so on be kaseti awurade see we are ambassadors of Christ ye awurade nsi anamu obi unse sofo obi ye wa ye oyapa I'm telling you oye sofo no bi yawa on eye ya pa because of say onkonkon na tu mu no oya ope o feel say nyankopon no oya nte ya oya enti no bo one afi no fall into physical no kan bi a kire enti anko kankra en on jai sade ade a enipa nyina ni di akire enkrofo one thing na Ghana for do makoma di akire pa football enti o san de we no mu bi wurewure mu a
na wa bre wo mukuro me say football no mo bon they are not using their omo fa nyankopon na ebo they don't believe God those guys obi akobin ne nan kra no dia begina back ne so baby omako wura ne ade no enu ana me hwe yi omo yi clip bi by akwa bi bansre onye Ghana ni o other countries ni bia ne ye bon o peja ne top sei no ade bia na sen no we nyame wonde ye ne ye onye Black Star player oye other countries ni bi say Guinea say bibisa na eye old picture bi a omo twa ye e de beto screen so me hu ye e wo GTV. So I say, God doesn't have nothing with those things. Talent no rather than the amount, but they don't reverend God. Say, "Nyame na the talent na ma." So they are roaming about. Baby, omu fi say hono mujidie wo. Enti we mu no nyame no mu ni bibia. Enti o fi say o kosre nyame say nyame hu omo mobone ade na nyame na masa. Be gu hu ani masa. Nyanko wan we Nyankopon betwe ne ho. Okay. Papa ma ye na say what you cry no yeah of Adwin Junction. Yes sir. Ufi across on here ba odan bodan unya du aboabo pe unya du akema aboabo pe o se catch driver and so be so of Adwin Junction driver no be si wo of Adwin Junction pe ufi odan so ne mpatam na eba unya tra Jubilee Hospital pe hyase catch driver and say opa ne chew unsi wo of Adwin Junction udi obehu se Orlando filling station ene washing bay in Temo there's a foot road fasobra down aso no white temple left side anopay ye bompa ye pa ye deliverance aye nkomhyesem agunyankopon maso ama urade ma ye nhyira tumire kabra minim se nyamenti ubeye nhyira urade nhyira make sure asem bia maka bia no so obefa de abobra ebe wie nyina yi urade nhyira yi nyina amen ene obebo mpaya man but man kai wo biom se nia ya sua ni nyina free na wotwe ya hyase no yes sir wobetumi akọ yen YouTube page ho yes sir na se Facebook no wa asan akọ boti bi yes sir na etumi aboa wo wa utie yen a ebia wo refi nia ye kan wo refi bibi a wobetumi akọ ho no mo a ya record ni nyina betumi akọ na dia bobra wo gidie se ye be hyase yie ama afini nkwa wie ne nyina bi adanse papa wadaro ma be bom pai amaye na se wo do number 2 dwa me bom pai erade tumfo me da wase amen eni die ne no nyam ne mpagya ne ntontom ka wutin Jesus me de adwumakuo mu nipa nyina hyewunsa amen me de otieni bi hyewunsa amen erade wadom ene wa ho odin no tumi no nhira ensane ewo yeso amen misre bompa ye pa cho sese erade yenim ye ho so hwe fa won kata so bambo no kata yeso firi otamfo no obonefo no kabrechi fi tumi adamoni eni mpanidi yensem amen na ma wo honhon konkron ho odin no engigi etata sisi baabi e hoso na ho kron na ho yenhyira amen da utumi no nsanhye ne edi na onipa biara wotie na wotwe mu di aware semaye ne din di adwuma semaye ne din di yare di ne nya di akwantu semaye ne din awurade mesre bompa pauchew for wa ho odin no utumi so mana danse ma wanum nyam nye kese amen yesre bompa pauchew sese awurade madwuma infi adum nkwa adum enkonkan amen the owner of this business awurade mana ho odin na kosoma ne nyansa ne nimde amen ode betoto adwuma yi amempo wa biebia ka ho ama afoforo nye bidwumaye yada wase pa sa wa awurade utie yen na utie yen da udin na ni die ni aseda ne anunyam ka agidifo nyina yenka amen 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 shira yina pacho number o pese oni e kasa betumi ni akasa wo so 0247 17 31 32 0247 17 31 32 yes sir ye frame odifo Prince Kwesi Asare nyame nhyira ye nyina nyame nhyira won so papa na watwe ye da se wo aveli wo ho de ma ye nyame yadom a next week ye besan ba sure ne aba beto aso sure all right enti abusia ye da se ne odifo Prince Kwesi Asare na etwetwe en common root of Christ prayer ministry
Start It Right Summit ye hyase na awotwe twa mu no na awotwe nso awrade de afa mu a yesua nneoma o na yebesrew se ensua ne saa keke on usua ni nyina na odi bi bobra wo a wonti ne de saa segment we di aba o wo a wonti a ene de aba nti yebesre na moma yentie yemfentu anamo na awrade mfa so enhyira yen yedana se papa afi yetoa so na yate asim transition no akoso yemfa sedan confirm Frimpong Enterprise adwumawura no adwumawura wadi papa che ogusu wadi papa no na adwumawura bro nyane afefoforo ade ne mayo me ka kire wo bro nyane afefoforo ade nyamaye ntino ma team no ma chi team no ma yente wonka mama chi team ne nte wonka me ka kire wo pain me kan radio so ma fa dance for ti adwumawura o amade ne de amawo no adwumawura Frimpong Enterprise se men kan kire obi otie mi anopai se provisions no na wo pɛ wankasa o pɛ se wo ye personal grocery shopping for a month, a week. Said your person or biano. Obeko adwumawura ho no mobetumi ahwe no waye ne nyina kama de ama wo de okwa ka kire mo so mi pese me shopping kakra mi pe we kakra obedu anim no maye ne saa kama de ama na maba wa bia kire se wodo o mo ye adwuma no maba we be gi ade no adi wanim ayi we di atomoke we na pempa chofatum we no ase owie wasan di wanim di akọ faako a o kwa akọbọ akutua ka ne ya ne kama e de ama wo mpe we edien na wo pe anopa yi adwumawura se yen kan kire wo se bray na onhwe no yen sa kama emfa ema afei open cosmetics so a cosmetics no medofo enku spray ene ne akaka ho no ne be ma ho ahwehwehwam ene yesua ekwan abefa so obedi huni no ahwe apomudin ye ene ti maamotfuwa mu ma nsa so ane nkwala nyina esi omutirase aso omu de obuo na ema wo niam bi e fa omo so no enya asem ketwa me pa choko eye Frimpong Enterprise ho no mo ne kokogye spray roll on ene ne akaka ho ni nyina na ho nye hwehwehwam samana no nso kodware de ye papa ye wo liquid soap ho ye wo ho ne asikyire wom ne asikyire nim obi wo ho no mo so wo yare ne yare na enwo so no asikyire drink no ne ka ho okọ ho no mo awon sabe ka wo so no de Frimpong Enterprise adwumawura no aba wo som na de hye omanfo ewo asuo ne gya ho no mo me kire ofanse ayire bi mu amu odan kwanta mu amu abenase wanchi so abe ene saa gyadam potam ho nyina no me pa cho se obi bia na kuromu a udum kwantanum asi hɔ a sanse de apɛ bia no wonsa ebetumi aka ɛwɔ hɔ ɛwɔ nkwantanum new market yen shop no abebie ɛwɔ hɔ no yɛtɔn enwo no yɛtɔn zomi nyina o pɛ wo nso a wokɔ hɔ no mu a wonsa ebeka bi electrical gadget nneɛma ahodo a yɛde yɛ wiring ne ɛka ho nyina nso wokɔ Frimpong hɔ a wonsa ebetumi aka bi nkwadaa no yɛbiebie school yi sei wo mu books ho nneɛma kadeɛ no and also call Frimpong Enterprise ho no ma wonsa ebetumi akabi obefre adwumawura elder Frimpong e was 0244 897525 0244 897525 offer our numbers here and 0206473953 0206 47 39 53 so unya number ni ye and I'm saying so okay my main 5 MTN ma bi mu 0244 897525 yankwa batane doso uyi nkwantanum de no a kesepa no ehoro mo na jakokɔ ne yaso no eno no wo Madarina Hotel ase ho afei jakokɔ ne yatu bi kɔ Canadian Bank dankese enum ehon so ba ubenya drinks ni usuo ene ye fiade ye nwumadi ahodo bebre ebekɔso eni sei no okɔ hɔ no mo a wonsa beka ni nyina ebi yeda na se Afrakoma Community Hospital se unia pomudin a wono so wano odin se den oboa obedwo eni ti ye hwe na yatoto apomudin ne de ama wo Afrakoma Community Hospital se bray na OPD lab test theater labor ward akese wo ho ena children's ward no yemo modern amfan hwe na ho nto kama na kɔtoa wadwuma so 24/7 adactor for ho sanso na nurses wo ho na ade ba ka obi aka Afrakoma Community Hospital aye boom din de ba de o de wo afa so de an o se etwo ene etwo no ono so wanuonyam sɛ de kura oboa
yɛbɛgyina ne onyam nyinaa firi ne nsɛm no yɛadwo no ɔbɛbrɛ ne ho ase ɛde ama onyame mma ɛtwo no nketewa kɛseɛ ne adantɛm ɔmo nyinaa duru Afrakoma Community Hospital a wɔmo brɛ ɔmo ho ase ɛde magya kɔkɔɔ no san sɛ igya kɛseɛ bi so a na ama wɔmo deɛ no ayɛ mmerɛmmerɛ enti sɛ wonim obi ɛtwo tete no obusuani bi ɛtwo tete no munni di toɔ na momfa nkonko yi no twene ma no ansa na owuo ntɛntɛm aba bɛfa no yɛnim so owuo ntɛntɛm bɛfa no amba didi toɔ akɔsie no ɔte asie yi monhwɛ na munyi no twene mfa ma no mobɛfrɛ 0597 005963 0597005963 momfrɛ saa number yi na momfa mode hyia no nkɔ Afrakoma Community Hospital na yenyi ɛtwo no ɛmfa ma no na ne ho ɛntɔ no mepatɔ ɛnkran ɛna yibutu ama saman Olympic Stadium stadium no a yɛde ano asi awie ɛda so si hɔ no mepatɔ ɛsa ɛnkyɛn hɔ no a no a wode kɔ A-line hɔ no kwan no so hɔ no a asa wode kɔ Christian University College hɔ no a Afrakoma Community Hospital wura ntam hɔ a wobɛhunu wɔn na yɛtumi aboa hwɛ wa ma ho atɔ kama paa abusua company bi ka ho yɛkɔba yɛde wɔn a wɔn so aka ne nyinaa so aseda ɛde bɛma wɔn ensam nso egu yɛpono so a yɛkɔba a yɛba bɛdi ho nkɔmɔ ɛde ama wɔn ɛnra ɛna yɛnya ne nteɛ sɛnka 22nd January adeɛ sɛ GPRTU foɔ ɛyɛ sɛnka wɔn apagya ahyɛntuabuom Ministry of Transport ɛnso de krataa de aba abɔnten a wɔn ɛde aba bɛ refute saa claim no wɔn deɛ no wɔn se dan na GPRTU foɔ nso so wɔn som sɛn ɛno no ɛyɛ asɛm kɛseɛ a ɛda pono so a yɛbɛhwɛ na yɛtumi adi ho nkɔmɔ ɛnyɛ no nko a yɛfiri hɔ nom a other stories yɛaka no nyinaa no so yɛbɛtumi abɔ awuram na yɛtumi adi ho nkɔmɔ kama ɛde ama wo wadaroma ma yɛntwi ho mmra yɛba a nkɔmɔ no ne yɛaka nyinaa yɛde toa so tam yankwan e wo se me kopɛ aduro no mu me nante kakra na mabrɛ awate agu me so me so me ntiapo my hojo ma poso tutu me chinka se ye me ya me ntinu mo twetwe me ankasa iboye na awafa ada mo so ane won chenkra ne ebeye o yantiapo na anwum ye me dia gye na heba fo ya wo ye na heba mix ne na fever mix no wo mo de adufufo bia badwa so a ye fra no na ibo mix eye for general bi ɛno na asam yare yo ambasesi a bitumi adwumaden na ibomix no ɛyɛ ma wo bi a ontumi na anasa ne honam yɛ ne mre etumi ahututuo wonum wakenkan wate ese wo na akro no na yenum atuo yɛ yentumi ne din so ɛno na mobehia na herbal powder ebesiese mu nipadua no ahoɔden bɛba na aduane bɛyɛ mo de amamate bi adi na herbal powder na yebenya bi wɔ he ɛnyɛ na wɔ pharmacies herbal ne over the counter shops dodo a na herbal ventures from 0244 774 206. MD aje edwede nkrato ya atum. Otomrosi, ahufe na edware use. Me dey ja wonto atwa. Na ma ho fa wo kanfo nyina. Eye mighty power kofa bai. Adarom. Afei so, or the mighty power skin ointment abedwa. Ama etu hunam ani yarewa bi te say kakarere. Mighty power expert ointment. Ye kokko adro mapa ma obi akoko afifiri no. Se wodi emku ne srasra so pe na eko. Odofo entena ho emma kokko eni wudem. Mighty power say se wo yam atim na ye den. Stone cracker. Wo hia mighty power keep fit laxative. Se wo yefunu bubom krudu na ye kutua. Wo hia mighty power keep fit laxative. Ebema wo yefunu mu ag. Mighty power tonic. Eyema sisi yare. Ne mamoja so die mu afusane yi. Mighty power. Esi ho poti. Sebro yi enye mapemfo. Abatan o mankola nofo. Ene nkola omunya mfie dum. Etufo mfre 0242 725 009. Announce 0243 122 192. FDA agi edwede yi nkrato yi ato. Mimo wakwaba eba OPK Dynamic. OPK akofa OPK iPhone Type C cable abam. Yewo OPK iPhone cable, OPK Android cable, OPK Type C cable. A itimi charge Type C phones any devices bia. Na cable no eye papa enho so eden. Eye the fastest charging cable a ye de abedwa so. Eye 200mm ewa eniti baby biala o plug wo bia no. Obetimi de a charge o phone. OPK power bank yewo 50,000 and 30,000 capacity. The fastest charging power bank. Ye
dwumadi abadwa so a yewo iPhone, Android, any type C cable ewo so dada. Na so wo charge a etimi last 4 to 7 days. OPK Airpod eno nso no obetimi dia connect phone bi e wo wiase. OPK smartwatch nso no obetimi connect ama phone bia. OPK iPhone batteries enso eye iPhone 4 de no no. Ana afei OPK multi socket 3 USB port ewom e charge fast. Ni cable na e ka ho no eye 3-in-1 ebetimi a charge iPhone, Android ana type C. OPK no chi. Ghana adisie obuoba ofore amanfo emamo ache edeba ahenkan 93.3 FM. One day, no be 2 days. One day, only one day. One day, no be 3 days. One day. Ghana adisie obuoba ofore amanfo emamo ache edeba ahenkan 93.3 FM. Yada asese atwen ama yakoto enkra ba yeto aso sima edu emienu na agba pa no pa no nkono eho na mehwe mabiribi ekura mi ya na je se ne eye owura Nelson Kwasi Owusu na woda bra Nelson ene no wofie ha yi mabiribi ekura mi kire se ne na woda na menimu ara se eyampampampa de a ntiji se mobo pini no na mubisa ne man se yampampampa se ne na woda na ene na woda de ne na yema no happy birthday sanso so ena ebribi kuro ya yi kire se ene eye gifty safo osofo bedi ako ne ba panyini bi onu ne ba pani a ne mienka ne sa ne baba gifty safo ene eye wawoda ebribi yekura mi sa na eka se no kre dia sanso na Esther Beidu ene ye wonso so wawoda ebribi yekura mi asem a eka no Cecilia Ampoma wonso so ene eye wawoda ena Namdi Nwa Kafo Michael ono so ye Nigeria ni ene na woda Abura Sika wonso so Sara enti ebribi yekura mi saa na eka se saafo yi ambobo mudin nyina ene eye wo mu awoda enti se no kre de ene na mu nyina yama mo happy birthday Awurade enya makoma so ade nyina emfa mamo ne amo hwehwe Awurade mani mram onka mo ho makoma so ade emram emfa emamo all right enti eno nso so ho asem eno no yebekwa ahoma no so na fei enra nkoma ne yedi a yanwie no yakọ akwakotoa so maka kire wo se wokọ achim chin so a dwumadie kase bi bekọ so wo hono mo a endrampo na amanebo no mienya ne ntie se wo mo ehye ase wo hono mo a eye homecoming chinchirenchi pa na ekọ so a chinsumanfo ene emumma adehye baabi a wo bia no ye tonsa dia frɛ wo se ehye ase enra ene ochena ne kwasiada adagie ni poso ye tonsa dia frɛ mu nyina na opani a odi sa dwumadie yi anim yen yankasa ye panyim pa DCFO Mark Brako Apia oba Ghana ha fire service mpanimfo no si ye bomiensa wanka ho a adwuma yi mejaye DCFO Mark Brako Apia all correct sir? Yeah, correct. Na wadaro ma mpo mboko de Yesu adom ye ho ye pa na mo nyame adom yenso ye ho ye papa me amu afihia pa endra na se nkomo no aye ntempa so yeah I think commentien afisi se na nyame adom ye na yeda so atim kwamu na ye pa kwamu so ehia watiefo nyina ye ma watiefo nyina so afihia pa atiefo nyina so eje wo so papa na anopa die ba ya nkomo aye hia se endra ye anwie no eno ne ye pese nya botre na yetase ne besepa ne konu haban ekwan so na homecoming ene ekoso wo ochin so no saa ni so ade hunin hwan ene okofa baaye na die bempa nso so na ye pese ya achieve at the end of the day yo me da say aye homecoming a ebai ana yugusu a yeyi eni so ade hunu efi meni minuano mo a yewo thank you eka minuano mo yewo thank you mo na meka meni minuano mo a yenti eye ochinsu krom ho no mo na emom yewo
nkrokro a ɛyɛ different from Ochinso ɛne mpo amanya ɛno so yɛ different from Ghana na bɛ sɛ metwɛ sɛ yɛn nuanom a ɛwɔ aburokyirefo nyinaa ka ho ɛna yɛtoato adwen a saa yɛ homecoming yɛde esi yɛn ni so na botae a ɛdi kan first and foremost sɛ yɛpɛ sɛ yɛne yɛn nuanom no a ɛwɔ Chinso no yɛka ɛho bom yɛpɛ sɛ ɔmo ho sɛ yɛne ɔmo nyinaa yɛ nipa baako ɛyɛ adwumasɛm bi nti ɛna yɛfi ɔmo nkyɛn a yɛde aba abɛdu ɛyɛ baabi a yɛtete deɛ ɛtɔ so bio nso ne sɛ yɛpɛ sɛ yɛnsan ka ɛho bom no na yɛsan yi ntoboa nkakra na yɛde boa ɛyɛ mfuntutuo adwuma ɛwɔ yɛn kurom hɔ no mu na yɛhwɛ ɛkwan yɛbɛfa so a yɛn kabom no ɛbɛtumi anya mfasoɔ pa ama kuro no ɛne dodoɔ a ɛte hɔ ɛno nti wei no mu ɛne yɛni so ade ho paa enti yɛnim sɛ homecoming bia ɛɛba so a obi wɔ hɔ no ma na ɔmde project bi de asi ɔmani so woyi nneɛma ahodoɔ a wokeka yɛ a ne nyinaa no ɛbɛ foster unity no unity nso so deɛ de mpuntuo de ba mode biribi in particular bi de asi mu ani so sɛ homecoming no akyie no mu nyinaa mobɛtumi ayɛ na ɔkyena bi mu sɛ ɛkɔ bi mu a maka sɛ anaa no deɛ a yɛyɛɛyɛ no ɛnie nia esi ani so paa ɛyɛ asie yi mu homecoming a ɛno ɛne the first of its kind no ɛne sɛ sabri ukɔ nkronkro bebree so a yɛwɔ baabi a yɛfrɛ no an event center ebinom frɛ no community center yɛ kurom ɛyɛ Chinso yɛni bi ɛwɔ hɔ saa nti yɛpɛ sɛ nyame yɛ adom a program a yɛfi asie sika a yɛbɛnya wɔ mu biara no yɛpɛ sɛ yɛmfa nyɛ an event center anaasɛ community center sɛnea dodoɔ no ɛfrɛ no no sɛnea ɛbɛyɛ a nyame yɛ adom na sɛ afei wɔ yɛnim nso yɛsan ka sɛ yɛyɛ bi a na ɛno so yɛpɛ adwuma foforɔ de ati yɛni so a ɛno so yɛbɛyɛ nti afei deɛ ɛyɛ community center ho dwumadie ɛne yɛpɛ sɛ yɛdi okay nti ɛno no wadaro ma mo ne nananom akasa ma mo de asase ne de ama mo ama yɛ ho biribi a mo pɛ sika kɛkɛ anaa mo gye sika ne wie a sika ne bɛɛma nti de aka nyinaa nso bɛtoa so nia ɛwɔ mu ne sɛ yɛnya anisade hu yi sɛ ne meka di kan yɛ no a yɛkɔɔ nananom no aso no ɔmo nso agye yɛn ɔfɛ so paa a ɔmo hwɛ pɛɛ sɛ yɛbɛnya a community a saa committee no yɛde mpanyinfoɔ no bi nso ɛbɛfra na yɛde ɔmo kurom no bi nso afra na nyame yɛ adom a yɛn nyinaa yɛtumi atoato adwene de ayɛ na mpanyinampa nso nananom yɛ saa no ɔmo nso dwuma a yɛde si yɛn nso ɔmo nso agye to mu sɛ ɛyɛ saa project ɛka no ɛno nso ɛyɛ ade pa nti ɛyɛ yɛn funeral ground a yɛyɛ ɛhɔ nom a ɛyɛ ni ade no ɛno na nyame yɛ adom a nananom ama yɛate ase ewie a yɛbɛ convert no into an event center yɛmfrɛ no funeral ground bio ne mo bɛyɛ an event center sɛnea ɛbɛyɛ a obi pɛ sɛ ɔyɛ wedding obi pɛ sɛ ɔyɛ naming ne what have you a ɔno nso ɛbɛtumi ayɛ wɔ hɔ ɛne sɛ Chinso kuro kakraka yi wɔ hɔ yi ɛde fa mu akɔsi abena sempɔtam hɔ nyinaa no na mo ni event center bi a wɔ hɔ dabi ne yɛde biribi asa wɔ hɔ I see ɛne na ma yɛmmɔ ma ba so paa ne anisuade hunu sɛ yɛ a moanya yɛnim sɛ dwumadie bi sei no ɛyɛ na ɛhia ɛdɔm madaro ma woyi ɔmo so wakwantuo mu ɔmo agye atum sɛ ɔmo abɛka mo ho no a mo wɔ nkurɔfoɔ bi a mo invite wɔm te sɛ bi a amanyɔfoɔ yi nhemfo ne binom ne mpanimfoɔ mo nso so nyame adom baabi awurade apagya mo akɔdura yi yɛtumi ne yɛn team regional minister honorable Seth Kwame Champon akasa na wagye yɛn anotɔyɛ mu sɛ Yesu amba ɛyɛ pefiada a ɛyɛ Thanksgiving ɛne fundraising da no ɔde n'ani onyam ɛba bɛtɛ akyire ɔbɛyi ɔne ɔno ani nua a yɛfrɛ no ɛyɛ honorable Kwadwo Agyeman a na ɔno nso ɛyɛ chairman ɛwɔ one of the constituencies wɔ Dwaben no ɔne no ɛna ɛba yàtò nsa frɛ ɛyɛ kwabibium MC ɔno nso agye ano yam sɛ ɔba yàtò nsa afrɛ ɛyɛ MP a ɔno nso ɛwɔ kwabibium ɛhɔ nom no ɔno nso agye ano yie sɛ ɔba yàtò nsa frɛ ahemfo bi ɛwɔ Sankubase ɛyɛ nananom a meka sɛ ɛnum kasa ɔno nso ato nsa frɛ mpanyinfoɔ bi wɔ Sankubase ɛnpo ɛne obi ɛte sɛ ɛyɛ ɔfiewu a ɔwɔ Wɛnkyi ɔno nso yàtò nsa frɛ no ɔno nso agye ano yie sɛ biribi ɛnsi ne kwan a
ɔno nso ɛbɛhwɛ no aba yɛato nsa frɛ nkyɛn bia nanantin a ɛyɛ asuom esi ɛyɛ amankando anaa kontihin ɔno nso yɛato nsa frɛ no ɔno nso agye ano yiem sɛ ɔbɛba ɛyɛ subifoɔ nso esi nipahin ɔno nso yɛato nsa frɛ no ɔno nso sɛ ɔbɛba yɛato nsa frɛ mpanimfoɔ bebree binom ɛyɛ ɛnyɛ nnamfofoɔ a wɔwɔ nkran a yɛato nsa frɛ Chief Executive Officer of Nestom Company yɛato nsa frɛ no Chief Executive Officer of Tuhaba Company Limited yɛato nsa frɛ no ɛyɛ Chief Executive Officer of Bukari Hamidu Company ɔno nso yɛato nsa frɛ no ɔno nso sɛ ɔbɛba yɛato nsa frɛ nkurɔfoɔ bebree Glyco ɛyɛ Glyco Insurance Company ɔmo nso yɛato nsa frɛ mu a ɔmo nso agye ano yiem sɛ ɔmo nso ɛde ɔmo nyonyam ɛba bɛtɛ akyire nti atoto nsa frɛ nkurɔfoɔ bebree na ɛhwɛ sɛ Yesu amba saa nkurɔfoɔ a yɛato nsa frɛ mu ɔmo agye anotɔyɛ mu no ɔmo nso bɛba ebi mu hɔ nso a yɛato nsa frɛ mu ɔmo deɛ ɔmo ayɛ sɛ ɔmo ntumi mma nso ɔmo nto boa me ne okasa ekura ebi mu deɛ ɔmo deɛ amema yɛn a nyame adum akwasiada yɛbɛyɛ all those presentations no on their behalf nti wohwɛ a program no ɛyɛ program a ɛnyɛ adeketewa koraa. Okay. Afei fayen nantimu dwumadie no san na mo asi ahyehyɛ no afa. Sɛnea no ana meka kyerɛ mu no. Yakoba sɛ ndra na yɛ akwaba night. Na menua enua so nanka wo kyin so anopa na kokosi anwumre na nanka bi sɛ yes. Ekyinsofoɔ ayɛ sɛ mo kom ho abomu ampa. Yɛhwɛ yɛ maame no mu a ɛwɔ hɔ a anopa bɛyɛ nonsia kosi nonson ɛkɔ no ɔmo start sɛ ɔmo twi momume wɔ kuro no mu a me yɛdi bi sɛne wɔ platform a yɛbie na mehwɛeɛ no na afei a wɔsenkɔ agu me na ɛyɛ me fɛ na ɛyɛ m'anigye sɛ maame no mu mpanimfoɔ a ɛwɔ kuro mu ahyɛ white na yɛtwi momume sɛnea ɛtete na yɛtwi momume no yɛ maame mu twi momume ɛfiri kuro etia kuro tia na wotumi sampa ɔmo agye ɛyɛ dwumadie yɛatom na n'anwumre no na ɛyɛ akwaba night no ɛwɔ KY sports complex ɛno nso ɛnya asɛm ketewa ɛno nso nya asɛm ketewa ɛwɔ mu sɛ Ghana bɔbɔ ɛma yɛnya draw deɛ nanso wohwɛ nkurɔfoɔ ani gye a na yɛde wɔ hɔ nom a anuanom a ɛtumi kokoduuɛ no ɛkɔm ho bɔɔ mu na yɛne anuama wɔ hɔ nom didi yɛn ho nkɔmmɔ na ɛyɛ fɛ ɛyɛ nne yi a yɛ fiadan so program ɛwɔ hɔ no nso no ɛyɛ sɛ yɛyɛ another program a ɛnɛ anɔpa yi a yɛfi ase a yɛsiesie kuro no mu nyinaa pɛfɛɛfɛ na yɛwie a nyame yɛ adom a yɛwie mu yɛba bɛyɛ ɛyɛ food competition nnuane bi a sabiri indomie ne animanama bi ama na asase no yɛpɛ sɛ yɛka mu kenya ɛwɔ ɛyɛ ekyi nso kuro mu na dodoɔ a ɛba no nso ɛbɛhu sampa yɛwɔ nnuane ahoroɔ ɛyɛ tɔɔ ne aprɛprɛnsa ne saw ɛne yɛ keka ho no nyinaa yɛyɛ bi na nua adeɛ baako a yɛyɛ a ɛno di nkaeɛ kɛseɛ ɛba ɛyɛ first no akyi nso na edu saa tam yi a yɛfɛ no phone no yɛto phone no mu na phone no ɛne sɛ yɛsi phone no ɛwɔ mantam na yɛde aduane akɔ gum ɛyɛ yɛde aduane no gum a wode aduane no kɔtum a na wama no identification mark sɛ me de madra kɔ afie yi na matwerɛ bi a MBA ɛwɔ ho na mede me kɔ bi nso matwerɛ ho MBA obi nso de kwasiketu a watwerɛ ho KT saa obiara wɔ ne nihyia na yɛde gum na ɛbin wie a yɛbia no sɛ yɛtiam sɛ yɛbie fon no na dodoɔ no adi mmirika obi akɔ akɔhwɛ aduane a ɔde asom no wai na nea ɛwɔ mu ne sɛ ɛdu baabi a woanhwe a wowɔ akɔ akɔwie a womame aduane na yɛbɛbo wɔ fie wode kɔkɔto mu no yɛwɔ identification mark wontumi ntwa ne kɛseɛ woambota aduane no ho kɛseɛ woambota ne kɛseɛ nti no ɛbɛ bi wobɔ sɛ ne atu abom wobɔ sɛ yɛhu onipa a ɛyɛ ne dea na no tumi de ɛyɛ mpentempente a ɛnyɛ sɛ yɛ ntɔkwa a yɛ ntɔkwa ni bere ba mpentempente na ayɛ na ɛyɛ fɛ nyame adom a ɛyɛ ɛnɛ nwumere yɛsan to phone no mu kɛseɛ yɛsi phone no akɛseɛ bɛyɛ enum a yɛtum a ɔhene ne nipanimfoɔ di kan de ɔmo de atum na ɔmo de ɔmo de atu wie a yɛnhwɛ ɛwɔ akyire nso de yɛde atotom fɛfɛɛfɛ na time no so yɛasɛm ama obi ahu sɛ yɛbie phone no na amanfoɔ di mmirika de akɔ na mpɛ sɛ mehwɛ sen no sɛne ɛbɛyɛ sɛ obi deɛ bɛyera sɛne ɛno fɛ sɛ nkɔfoɔ deɛ yera na wokɔ wie ama me aduane a yɛbu wɔ fie na wasan aba na waduane asan yera no you can just imagine yɛhwɛ sɛne saa sen no bɛsan ayɛ ɛyɛ ɛnɛ nwumere nso na mebɔ mpaeɛ sɛ na nka ɔhene deɛ koraa yera
he dey yira ya hwese na ni react no ebeye anase continue bi anase openi bi wo hifie wo dey yira ni ahwe react no sene ebeye nti say wie eno eye na nwumi ya otra no pa ye serious health work health work na ye wie a ni aba be medical screening health work no initially think education support mu kwa anne amanfo am eye se sene adi asese ni t-shirt a enkofo ato no yemfa nkofa nka wo ho no mo t-shirt no kan na branso ene mepon so amanfo ene krobonom na yemfa mpenya enyemu mankofo se yeni abre jumedi a yedi asi yeni so no ye we sa help work no chana ye be medical screening no so enkofo bi atimi sponsor to our company for instance atimi aboya me aso ndro ene ehun niema yɛde bɛ testing for ɔmo pressure nom ɛne ɔmo sugar level ne ɛkeka ho yɛwi a aduru a ɛbɛtumi aboa ne tumi aboa ɔmo ama ɔmo nyɛ ɛno akyi no yɛwi a yɛbɛyɛ the deba of chief and the people of Ochin so ɛno ne afei yɛbɛtoa to adwen ɛhu yɛ program no sɛnea ɛsi kɔ ɛne subsequent years ne yɛwu yɛ ne so yɛpɛ sɛ yɛde yɛ challenges a ɛwɔ nkuro no yɛahwɛ kwan bɛfa so a yɛbɛtumi adiscuss ne kwan bɛfa so a yɛbɛtumi de aboa ne yɛde asɔve saa nneɛma no nyinaa ɛyɛ n'anwummere no na nyame ayadom a yasan abɔ jam kɛseɛ ɛwɔ kuro no ɛde anteteni yɛ nyinaa yɛ ho na adekye kwasiada na ɛno no kwasiada 10 o'clock pɛpɛpɛ yɛne ɔhene ne asɔrefo wo nyinaa kasa obi akɔ asɔre ɔmpɔ ntɛm 10 o'clock na afei de dwumadie no ahyehyɛ so ɛyɛ ɔkyena program no yɛdi kan agye nyankopɔn ase ɛwɔ nkonimdie kɛseɛ a ɔde ama ɔman Ghana na ebi aka okyinsoman ama ɔde atwa 2023 pɛpɛpɛ na ɔde awia 2024 mu nso pɛpɛpɛ yɛhwɛ sɛ ɛbɛyɛ saa adeɛ no ada nyame ase ne abɔ mpaeɛ ama ɔman Ghana asan bɔ mpaeɛ nso ama okyinsoman na nyame yɛ adom a saa program no ɛyɛ the area head a ɔyɛ World Church of Pentecost ɔwɔ Kede area ɔno ɛna yɛato nsa ɛde afrɛ no a nyame yɛ adom a ɔba bɛdi anim ne ayɛ saa dwumadie no pɛfɛɛfɛ ɛde ahyɛ Yesu anuonyam ɛno akyiri no na afei yɛtie mpanyinfoɔ a ɛbɛba no ɛsi no nyina misa no mu akasa ne ade yɛwie a ne yɛagye yɛ fundraising a yɛagye yɛn sika na yɛahwɛ sika yɛbɛnya na yɛtumi ɛde asase program a project a yɛde asi yɛde so no saa na program no asi ɛrekɔ. Okay, ɛneɛ na yɛbɛda ase papaapa a ɛfiri ɛnora kokosi kwasiada no deɛ ɛnya adeɛ adagyeɛ ɛwɔ po so ɛwɔ kyin so ne ne mpɔtɛ mu nti yɛbɛbɔ mo nso so mu aba so na wei deɛ ɛsi ma mbi so o sɛ woforo kyin so bepɔ no a na bridge bi wɔ kwan mu hɔ no mo menim so ɔmo ayɛ a yɛ bridge no deɛ yɛayɛ yɛ bridge no ɔmo yɛ koraa ɔmo anya dedadeɛ no bi ato so ɔmo ayɛ no fɛfɛɛfɛ oh okay I think in the 85 and the bridge no deɛ one of its kind ɛwɔ ɔyɛ Kwabibim district na oh okay na yɛbɔ mpaeɛ sɛ nyame yɛ adom a mu nyinaa mo de mo anuonyam bɛbɛ tɛkyi ɛyɛ Odi Ahenkan promise ɔno na ɔba bɛyɛ MC ɔno nso ɛba ɛde anuonyam abɛtɛkyi ayɛ ntɛfɛfɛ Ahenkan FM nsɛm bɛba yɛbɛba papapapa yɛgyina mu hɔ because ayi yɛkasa yi ana Kwaku Nkrumah nso so asɛnde message ayi fire service officer Kwaku Nkrumah sɛ wodim Kwaku Asare wɔno wato yɛ nkra sɛ yɛnka nkyerɛ so wɔbɛba paa saa nso na sifa nso so kyerɛ sɛ wɔbɛtae mo akyi agya sifa ɔwɔ kyin so ɛne abusua no nyinaa ɔmo nyinaa kyerɛ sɛ ɔmo bɛba nti nyame yɛ adom a ɛfiri ɛne akɔ no yɛn nso so yɛbɛba na yɛde ani onyama bɛtae mo akyi na ekyinfo wɔ kɔntoni na nso yɛ tunsa fo bia ekyinso wɔ mpanifo bebree o professors ahodoɔ esisi so saa professor ɔkɔkɔda ɛyɛ o university yi ano UHAS ɔmo nyinaa fifikyin so eka professor Japan nom ɛne professor Sapon no nso wɔ Lagos business school ɔmo nyinaa yɛ mpanifo a yɛhwɛ sɛ ɔmo nyinaa dum anim mɔni onyam ɛba bɛtae program a yɛyɛ na nneɛma tumi akɔ so fɛfɛɛfɛ ne wano ɛde ama yɛ okay yɛbɛda ase DC na akyire yi asan ba bɛka ho asɛm kakra yɛda ase anɔpa yi nyame nhyira wo papapapa alright nti abusua yɛ ne DCFO Mark Brako Apia Ghana National Fire Service mpanimfoɔ akɛseɛ no emu baako ɛne yɛne kɔbɔ nkɔmmɔ no na ɔyɛ ɔpanin kɛseɛ paa wɔ fire service mu kyin so ɛne wɔ firi
ɛne sɛ wɔn kwakɔ yɛ biribi ɛwɔ mu kurom nti nso wotie yɛn na nyame a wadom ato nsɛm na ukurom nkɔnkɔ yɛ biribi wɔ hɔ a obuo ne die kwan so yɛsrɛ wo sɛ wo nso so kɔkɔ yɛ biribi san sɛ anoma bie ne hɔnom a owu a ne takra ɛka soro. Ministry of Transport ɛna de krataa yi ɛde aba krataa ne mu nsɛm yɛ kenkan ɛde amount. Ɔkyerɛ sɛ purported increase in public transport fares na kyerɛ sɛ wɔn tete sɛ ɛyade a wɔn ɛto lɔre fare emu ɛnra yɛka ho asɛm ɛkyerɛ wo ɛno na so yɛ hwɛ ɛyɛ akɔbɛdie ɛho nsɛm so de krataa yi aba abɔnten wɔn kyerɛ sɛ the ministry has cited publications in the media by commercial road transport operators purporting an increase in public transport fares in the country effective Wednesday, January 24, 2024. We wish to inform the general public that there has not been any negotiation with the transport operators for a review of the transport fares. We therefore urge the general public to disregard the purported increase when it becomes necessary for such negotiations and the decisions are taken. The general public will be appropriately informed, as has been done in the past. The ministry will continue to ensure fair and reasonable public transport fares, keeping in mind the needs of transport operators and the general public. Signed a public relations unit, you know. Anunti enraibo eye enkaye waha anasa manie waha se GPRT yumpeni for ye senka omo ba be peja ahintu abo no emu ohamu abupan aduasa na asye a omo so no hwe akobedie ene cars nwumadi ahodo so no enso kire se da bi enya de a entumu bia saa ekoso we nam so ma GPRT for so kire se oma suspend saa increment no nti ye behwe na yakwa ahoma ne so na ye no akwakobo ho nkomo eni ti lorry fare no ye nya ntum driver bia ka kire se ya to lorry fare mu a mpacho oye candidate for hell or kobulu nsam jim straight ya nto lorry fare mu asye yi kire se ehun kokohia se omo nto lorry fare mu a omo ebe mo atum na mpempren ya me ne wo kasa wo nso wutie mie no enya de a omo abom tirim anase omo akotena ase se omo ba beto ahyentu abo no emu na ehun kohia se omo betum nso a se de bia ya omo ka ho asem de kire yen no omo be ka ho asem e de a kire na emom firi sabre ko ne de obi obeka cho se ya to lorry fare mu bia mpa cho wo ju sika na edi wo yokromfo a wo ko hell straight. Yesumo Herbal Center. Yesumo Herbal Center ba ya onkuta wonkura kumi herbal tea en wode ba ye na ne ayaresa bokiti ma se den en wode aba en sen kumi herbal tea no o ma wonsa ka bia wo de beto ensuhiem simedu ko du enum entem ayade se ebeboa pabum si bi dia dikadikadikadikadikada o so mu abone gwan ansan wadidi ma yenkwa homa no so ne yenkote nkomo wemfiri woni yensa mra me da se ye ne owura Samuel Amoa, Deputy Communications Director dema GPRT yene no monkomo eja Samuel temi nkan FM so ni ma che na umpo mboko de na me adom ye ho ye de radio ase na ye ya ne tie se transport fare amoye se mutum no maputi on hold no kre omu awadaro manchiremu ne sen me just no question the track about on things about the 24th January 2024 the transport fare implemented over. Now the security letters of the call the various regions and branches now really even transport ministry so at the track they be about on here or general public and say they should disregard the statement I had about the point is disregard the word no use or now go here my it says how the back I can the man I said mumu why mumu fee and so many name will not consent I really here yeah this is a shame to not consent in there
ɛha a ne akɔ so abɔ ɛyɛ transport ministry through ma akɔwie yɛakyerɛ krataa ɛde akɔ speaker of parliament hɔ ɛno nso mmoa papa bi amfiri hɔ bae nti ɛberɛ a yɛhu saa krataa no na agya ɔmo ɛde frɛ yɛ mpanimfoɔ ɔmo frɛ yɛ mpanimfoɔ na mpanimfoɔ so ɛno korɛ yɛabɔ mo punu mu a sɛ ɔhaw sɛ nni ase yɛfam na ɛnam sɛ ɔhaw no nti yɛbɛpɛ sɛ yɛbɛte ɔsɛ nhyɛbɔ na ɛkɔba no sɛ mode krataa sei ɛɛba de a akyɛ sɛ kwan bi so no ntwa yie enti ɛma mpanimfoɔ ne transport ministry no ɛyɛ nhyehyɛeɛ kɔsii sɛ nyame yɛ adom a ɛda sɛ no da ɛɛbɛn yɛ transport ministry no ɛne the leadership of DPRT ɛde hyia na ɔmo hyia na nkɔmmɔdie akɔ so na ɛno nkyerɛ sɛ ebia na 20% na yɛde ba no yɛatwe asan anaasɛ yɛmfa mma yɛ content no a yɛwɛdi ɛne deɛ na kyerɛ sɛ ɛkwan deɛ mu ate sɛ yɛtu saa nammɔ no ɛnim sɛdeɛ ministry ne ɛka sɛ yɛne ɔmo mfi nkonnwa ansa biribiɛ saa ɛrekɔ so no ɛyɛ ne abɔ ɔmo funu mu a ɔmo yɛ nti sɛ akɔba ne saa deɛ na yɛbɛhwɛ nim sɛ yɛka ne sɛn benada no ɛbɛso nti ɔbenada no so a na yɛne ministry no akɔ akɔhyia nkɔhyia deɛ yɛbɛfiri mu aba biara no na yɛama general public no ati yɛda ma bɛn okay nti sɛdeɛ mo ka no nea mo ani anyɛ ho ne borɔfo a mo ka sɛ we should disregard it no plan bɛn yɛhyɛ wahwɛ ase ɔho nneɛma a yɛbobɔ ɔbɔ so yi pɛpa yɛtɔ de hyɛ yɛhyɛn ho ɛnyinaa pagyapagya ne mu yɛatoto so 100% 160% ebi kura 200% na yɛde ati kanka ho insurance fo ato ɔmo premium mu insurance fo ato ɔmo premium mu oil a yɛde egu yɛhyɛn mu ne ade nyinaa pagyapagya ne mu akɔ soro oil a kane ne yɛtɔ no 120 cities nam 250 cities nti sɛ nneɛma nyinaa akɔ soro akɔsi sɛ ne yɛbɔ mfom na wowie na afei deɛ ɛba abɔnten na wobɛka sɛ disregard deɛ ana kwan bi so no ɛsɛ sɛ ɔba abɔnten na wode ɛkyɛw kwabra sɛ mpafoɔ ɛsɛ awadi no mu nti bere bɛn na mo ɛkɔ akɔhyia wɔ mo yi onyame adom ɛbenada ɛbenada okay ɛbenada no yɛbɛkɔ akɔhyia nti yɛkɔhyia de yɛbɛfiri mu adabiara nso no yɛbɛma public no ase alright ɛneɛ na yɛbɛtwɛn na ɛbenada no mokɔkɔhyia wɔ mo a ne yɛbɛsie biara no nso yɛbɛsan aba wo nkyɛn abɛtoa nkɔmmɔbɔ yi so alright yɛn nso ɛyɛsi nyame nhyira owura Samuel Amoa Deputy Communications Director Ghana Private Road Transport Union na ɛne ɔmo kɔbɔ nkɔmmɔ no ɛne nti lɔre fɛ no ho nkɔmmɔbɔ ne akɔte afiri hɔ no ɔmo ntu mu afei no ɔmbɛkɔ ho nkonnwa sie deɛ ɛbɛsie bia no nso yɛn nso so yɛne di akyire deɛ pa ne yɛmpoto fam a yɛde ho amanebɔ no ɛde bɛbrɛ wo na yɛgu so a yɛka Kumi Herbal Tea no nso so ho asɛm ɛde akyerɛ wɔ na ɛyɛ ade papa nti ɛno a na ɛtɔn ne ho ɛsom si yɛka wɔn atra bi ahwɛ no wɔn gye na wɔn atoa nkɔmɔ no so de ama yɛn nti yɛkɔ so asrɛ sɛ mansanka Kumi Herbal Tea ne bi anɔpa bi a wode to ɛyɛ nsuohyia mu tea bag no wode to nsuohyia mu a na wabɔ no gwa na ne wo no wokro no bɔ no saa no a na kyɛ sɛ ahoɔden aba wie a fufuo na wopɛ sɛ wosoa wobɛtumi asoa banku na wopɛ sɛ wosoa agu yam wobɛtumi ayɛ aduane bi wopɛ sɛ woma soa no woma so a ɛkɔ slow san sɛ ɛyɛ adeɛ a Kumi Herbal Tea ne boost yɛn immune system ne yɛnya ahoɔden dwumadie bi a ɛpɛ sɛ yɛdie no yɛtumi hwɛ mu na yɛdi no yie ɛnam sɛ yɛ aduru papa nti ɛneɛ ɔmanfoɔ a ɛwɔ mpɔtɛm a kyem dan ne mpɔtɛm nso agyene paa ɛnya asɛnketewa wokɔ always nsa bɛka bi wɔ hɔ ɛno akyi nso wɔ Green Pharmacy no ɛwɔ estate ɔdan estate nka mɛka Teshi estate ɔdan estate hɛhɛ a wobɛnya bi ɛwɔ hɔ ɛnom saa nso so na Masari Pharmacy ɛhɔ nso kɔ ankwantanim nsa bɛka bi Twumasi drugstore wobɛnya bi Amoafo Pharmacy Ɔkyeniba drugstore Kennedy drugstore Bosome ɛnso ɛwɔ Suedru Bosome Pharmacy wɔfa yaw ɛnso so ɛwɔ Akyease wɔn nyinaa nam sɛ yɛ papa nti ɔma de bi a wɔn ɛtɔn de ama wɔn ade hyeɛ no wɔn manfoɔ ɛwɔ mpɔtɛm ha ɛnom ɛyɛ adeɛ ɛboa paa afei wobɛfrɛ Dr. Kumi ɛwɔ 0248716402 0248716402 open dodoɔ atu atɔn a medɔfo wofrɛ saa namba no a wɔn wokro no ɔmbɛgye wo so no afei yɛahwɛ ne adi mu nkɔmmɔ ebiom company yi ɛpɛ asase ɔpɛ asase na asase no a ɔpɛ no ɔntɔ
oh yes on asase no opeso high nte bi amfie mienu mfie miensa so opeso ye ntententen at least ni bi no obetimi yan ne saa pepepe nte bi o wasase opeso wodi asase ne de high na obi di ye bibi akiri obesan gya wade de ama wo e ba cho obefrɛ e free asene ekopem odan e free asene ekopem odan o asase no 2 acres ana dodo obetumi afrɛ yen e wo sɛ wo kwan ho e wo sɛ asase no wo kwan ho 0244 878763 0244 878763 ofrɛ saa number no a yɛbɛgye wo so na afei yɛhwɛ na ne aka nyinaa ne wawiewie wakyire hɔ yɛbɛwɔ so na nkɔmmɔ no ne ate aka mu yɛdi ho ama ne bɔde ama wo yɛhwɛ sɛ yɛnsa bɛka mpanimfoɔ na yɛne ɔmo adi nkɔmmɔ kakra de afa running mate ne yie ho running mate yie ho sisia no sɛ yɛhwɛ animu sɛ NPP ne NDC no ɔmo mmienu nyina bɛkɔ yi ɔmo running mate no ɔmo de aba na ɛno na yɛpɛ sɛ yɛhwɛ adeɛ kakra yɛpɛ sɛ yɛsua adeɛ kakra sɛ meyɛ frankakurafoɔ ɛde ma amanyokuo bi na mpɛ sɛ mekɔ yi obi ma ne ba bɛbɔ m'akyi dɔm a nneɛma bɛn ne nneɛma bɛn na wɔsɛ mehwɛ yɛsɛ kura deɛ nkurɔfoɔ ahyɛ ase a ɔmo ɛyɛ ne gender argument ebi sɛ ne yɛafa bɛrima a yɛmfa ɔbaa yɛafa bɛrima a yɛmfa ɔbaa ne ne yɛkenkeka ho yɛhwɛ animu sɛ nyankopɔn yɛ adom a afei mu ɛna mpanimfoɔ mmienu no nyinaa bɛyi wɔn frankakurafoɔ abɛdi akyiri na yɛgu so a yɛguru ntonto a yɛyɛ ccc na nakoo no na yɛtwe mpanimfoɔ nso adwene asi so maa no kora titiriw ɛna yɛkyerɛ sɛ wɔn nso so yɛbɔ mu din a ɔmbɛtumi ayam na yɛyie na yɛbisa sɛ yɛkɔfa mmaa no a what will be the impact ɛde ama ɔmo mmienu ɔmo political fortunes. I'm talking about NDC ne MPP ni nyinaa because yɛsi ɔmo nyinaa ɔmo pɛ running mate region ne deɛ asɛ NPP foɔ ɔmo kyerɛ sɛ ɔmo deɛ ɔmo settle on Ashanti region dynamics ne betimi asesa na Ashanti region hɔ a na ɔmo pɛ Ashanti region nso names bɛsɛ 4 yɛwɔ current majority leader onimunyam force HMNsa bonsu yɛwɔ current first deputy speaker Ora Joseph Osei Owusu Wise yɛwɔ current minister for education Dr. Educhum yɛwɔ Educhum ɔno nso so ne din ɛne na mu saa nso na Dr. Matthew Opoku Prempe ɔno nso din ɛne na mu bi ɛna Dr. Ampunchia Kuma ɔno nso so ne din ɛne na mu ebi na the question is why ɛna ɔmo betumi afa no NDC mu ne deɛ edin ne baaya abiribi sɛ abɛyɛ mienu abɛyɛ Yera Julius Debra ɛna Professor Jane Nana Opoku Ajeman ɔmo mu hwan ɛna ɔmo bɛfa no ɛde na kɔ 2024 akansie yi emu ada nkrɔfoɔ ɔmo nso so pɛ so ɔmo ba bɛdi mampanin bi yɛhu sɛ Jacob Caesar ɛnso so ate asim Nana Kwame di akono no ɔno so ate asim ɛne campaign no wɔyɛ ne yɛtrɔ ɛnya asɛnketoa yɛtete so sɛ Yera JDM so wɔba yɛma ne honeymoon chief honeymoon bɛn honeymoon adeɛ dɛn yei na yana na kakyɛ sɛ wo deɛ wadi mampani da na Jubilee House hɔ ne nya afei na obi du bɛkɔtɔ enti wo yɛbɔ wo din a wo so in 7th January no 8 no ana sɛ adwuma hyɛ aseɛ honeymoon bɛɛ mu yei chief honeymoon no deɛ dɛn wo de bɛfa dwen ɛna sɛ na ne wa amoa yɛn because wo tu opposition nyina wo so wo fa dwen mo nso yɛ amokasa o sɛ mpɛ honeymoon saa ɛne ne otiri mɛ ɔdɛ apa chief otiri mɛ ɔdɛ si yɛn to abama a ne bra bɛdi honeymoon ɛne yɛpɛ sɛ wodi honeymoon a ɛnyɛ wo opposition kwa no bɛtumi adi honeymoon ama ho atɔ ka wokɔ Dubai wokɔ wei no na deɛ ɔn sɛ wo ba yɛ ma honeymoon never ending fato to economy no hwɛ na yɛkɔ COVID no si yɛhu sɛ mo nso mo form another ayi de facto COVID board yɛhu sɛ mo nso mo TB COVID board no mo TB mo fa asoma esi obenten na on we di dwuma bɛn we are serious in this country we are serious and we have to be serious in everything we have to be very very serious in everything we do yɛni abre pa na de wɔ Ghana ha no mo ate enti kan ma mpani John Dramani Mahama ɛno nko adeɛ ɛyɛ not
was it 24-hour economy ba 24-hour economy ba afei dia wo se yensan ma wo ayi honeymoon ne ayi saade o so wo kenke kasa no ama yemu bi yemu ehyehye yan yes ro don't be saying that mpija yayi enko ayi sa Jubilee Hospital ne adi twato na afei minua yawre ne nyomo no mamu afili kakra na afei yadandan ho aba ne yasore so enko bi mu ajai Jubilee Hospital semen kancho se umpum dodo wa brai na untumi nya abotre ne adaje na onfa enhwewo Jubilee Hospital ese yare no a etete wo no oba ho no mo doctor form tirim abobew o nipa ho abotre obehwe we ni na de afiru so se ena wani ene hawa eno no ba obetumi ahwe we ni nyina e de afiru ho no kama e de amount insurance no oje ankrankran de aban de enso oje uyi no de si nchen a ene efia de yasin komia diabetes ne hypertension ho nkyerɛkyerɛ ekoso den odan abo amanta twene kese no so na obehunu Jubilee Hospital obe friend 0244 575799 0244575799 and 0241784645 0241784645 ofresa numbers ya ebeje wo so na afin komo wo ho ne yetumi ahwem na yedi ne kama pa na mibo omampani akufo ado se akumfifo empuntuo no a agbamo no onde ono oyi na ni na firi musu onwene mo ho kitikiti sei also I was some kind of creature menwe mo ho kitikiti sei menwe mo ho na menwe mo ho sen moto aba maame MP mo maame MP na me so me ye ne deputy minister yes akoto aba biemu a mo se ato aba tia o ezi bada motu tia no na me so me yi mani maamo menwe mo ho kitikiti sei anya na me kan o mampani akufado unya bi ntie yakope bi tie me kan wadwa wo se enye saa no kan ne saa kan watie no kopani tie no ne tie nsem o kekan ye oso onwe akumfifo no ho kitikiti sei kwa abrefo kora to aba ma no kora wo se wo mo kwan ase ne wo mo nye na eni to mbeto abetia no no ye so fa mo ho oso mfa mo kitikiti sei these are the leaders we have them in this country me entie ya re the new track na aba no na ye fan coolly ye heart down kakra Ahenkan FM. Oh my God. Yeah, and I gonna make you feel your more. Yeah. Oh yeah, Isabella. Now your heart I go carry. I no go do you bad, so pull over. I no go thank you, Eddie. Oh baby. And to wear a new track from the camp of Yao Ray. They already better this they buy or this sugar buy. We offend trumpets. Tie nyumo no emu nsem kakra meba Ghana adisiye obuoba ofore amanfo emamo ache ediba Ahenkan 93.3 FM Now your heart I go carry. I no go do you bad, so pull over. I no go thank you, Eddie. Oh baby, yeah. You give me your heart, I go never try mistaking. You give me your heart, I go tell my friends I'm dating. Oh yes, I'm dating. I'm never stopping till I hear trumpet sound. Oh girl, I'ma love you till I hear that trumpet sound loud. Oh girl, I'ma love you till I hear that trumpet.
want your body. Give me the hottest body. Make I take my silent and need. Yeah. Get your body. The way you want your body. Give me the hottest body. Make I take my silent and need. Yeah. Shabella, your heart I go carry. I no go do you bad, so pull over. I no go thank you, lady. Oh, yeah, and I go make you feel your remorse. Yeah. Oh yeah, Isabella, now your heart I go carry. I no go do you bad, so pull over. I no go thank you, lady. Oh baby, yeah. If you give me your heart, I go never try mistaking. If you give me your heart, I go tell my friends I'm dating. Oh yes, I'm dating. I'm never stopping till I hear trumpet sound. Oh girl, I'ma love you till then. Till I hear that trumpet sound loud. Oh girl, I'ma love you till then. Till I hear Okay. trumpet sound loud. So that is it. Tiana with TT, the Amaya, as well as You want your body. Give me the hottest body. Yare, which me are checking it out. And you know, so I will all the streaming apps in alcohol more which me enjoy Trumpets by Yare, the Sugar Boy, the Better D Boy. We call this one Trumpet. Trumpet. Bam, bam, bam. You give me your bam, bam, bam. Tell my friends I'm dating. Bam, bam. Oh yes, I'm dating. I'm never stopping till I hear trumpet sound. Oh girl, I'ma love you till then. Till I hear that trumpet sound loud. Oh girl, I'ma love you till then. Till I hear that trumpet sound loud. Okay, I don't see any answer on a fee. A jadi, I can't even add your gum now. Sweet to me, enjoy a cry and fast and confirm. What for? I'm kind home from Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, and a Friday. Yeah, I'm going to say. You give me your heart, I could never try mistaking. And she has from confirm my Honorable Victoria Edu. Dating, I'm never stopping till I hear Papa Bedu Pepra. Bedu Pepra. I'ma love you till then. Eduni Bedu. Till I hear best on life. Oh girl, I'ma love you till then. Now, when you say, me mama Vic, or would be Shadakam. I'm with you on. Yanko Poy Adam, catch her. The Dean be Shadakam. I take my silent and need. Yeah, baby on there. Get your back and make on there. Sick of you, I can on bed. Auntie Adwa, we know ya catch it as I said that and can't with a day. Now, Unshira, ya catch it as I was ya catch it. You no cry. I could never try mistaking. You give me your heart, I go tell my friends. I feel me, mammy, I'm on Jimfua. Where Dodge? I don't pay my child. You say, be able to call you. Also, for be di akon one or yere Mama Christiana and Nima. I don't pay my mom so a chain. You say, be able to call. Till I hear the trumpets alive. I feel Abruchil for no so Yadamasi. Elizabeth Gazy. Any Madame Bacono. This is with the Ancadola and a cost row. It in car kit will be cram pussy from one. It me pancrophonic intended be fry. Enti Mammy Elizabeth Gazy. What name Sister Bacono? Ububa, Yancy Tibu. Nana, we see what cat and pay you. Good morning, Nana.
say ufili You give me your heart, I gon' never try mistaken. okonji abo say o he Germany ana Oh yes, I'm dating, I'm never stopping. ena ima and so Columbus, Ohio. Ebi say Columbus. Columbus, Ohio. Anyone more Massachusetts and you can't no pay a church. I'm here. That's it. And ya mum fa bin si from dollar no money si from na dollar si from one. He say no. See the no baby agent say dollar si from one. E ni je nko a. Kakra bi na e bebre. Bon say enkwada na age. Nkwala ni age wo fie no. No amusu hira wo. Na efefefe. I know they like Chinese. Ma utrim ye dendenden su wuo saa no ya ne hadwen. Girl, I'm a fighter. Branese na se me keka ma adwenkyira bruchirefo ni bia omutrim odin. Enti mi guso a me keka kire wo mo a. Odi ankan